wiase abansa nyina ene na tiefo nyina wokoso wonkoye esan secretary mampro na meka kire mo na nwumre ise ena nwumre meka kire mo se wo yade na abanum aduro no se wo yade na abanum aduro no enya se wo no paracetamol na kode ana amambi ena ebema wo ho atowo enya duro ni aduro nemmom aduro nom eni asumdue ankasa se wo yare na wo no amambi kode ne para no eno no enya aduro nemmom aduro a wo nom a ho betowo ani asumdue enuti enipa wo ho apasumdue ma wo ankasa ho nipa wo ho a pasumdue ema wo ankasa ho na ebeboa wo ye papa na wa hyenenso asemu amede ma mo no won hyenenso se keteche obema woda yasumu ensemienu ode agya me se me fama wiase afa na nyina no ekena na mefiti ase asane sanim okena da ena mefiti ase na masane sanim wode ensem mienu ede abreme se fosuo bemmei mekoso menkoye enuti ensemfo mienu je nefa emma matiefo nyina esanse adwuma na meye no enye miama adwuma keteche obema adwuma na meyo enunti no da yasum wose memfa nsem mienu emfa emremo enuti sabre se ukọ Facebook wa mama yebo a Facebook ho no na yento aso Facebook Sompa 93.1 Sompa 93.1 and Sompa TV Ghana afa YouTube no Sompa TV na said wusika se mekra ne ya na wote hu ya na me tie se keteche obe ma ye nyina ye papa wa beso da ye ya wo de bedum ye nti no hu behia se won so beti asem ni bi na ne kola no said o si pone ho no sa wa ma Facebook Sompa 93.1 and afa so Sompa TV Ghana ye no ye Facebook YouTube Sompa TV a wan hwe ye a wo behwere enema ene ensem kese bi ebetimi aboa wa brabo empun 20 no obi amra na Asem Mpe Nipa dwumadie no wo mehwe bi na wo benya ensem polo ensem a etimi boa wo emu abrabo enkane ko etimi bemu empuntu otimi bemu ye betimi aboa wo amu watwe ho afri niema bia abrabo mu eyi osi akwan na etimi aboa niema nyina ye from aye nkoso wo hwe ye na wutie ye no ubenya ketua panso e de afri mu fo so be ma ye nto asoi anu ti ochina wanhwe bia mpwe amewa fidie na wa ha ho yie papa na abedwafo akura no ensem we minti ho nkyere wo mo kura kyina ebegyi wo nsem papa wo mra samoa atena se saa na odifo pokwabena wono so agye na adwa wo hene yire mame yaboa akua asua mabronya brewatia wono so agye na adwa na dwumadie chief producer enso ne bema wusu kantankranka ekoba jesi enso eboa production team na nya asem keto akura aduana ba ya mensa abrampa wono so eboa sa ena nana afriye wono so eboa manwoma konka yie papa na kofuro fumpa bema asuketo ameyi pebre Osei Aboagye Oforisuo kontochibu ohia kuma mani apode hye me ena midi dwumadie ho kyea me pike bonkum hene wono so echinchin fidie mfuruma ede amame na MC afo no so ebo adwuma ho papa ima ewo ho saa ena David enso ewo ho David wo ho na ya so bo adwuma na ya so na epani wo MC aho nansen wode abetu page no so MC aho mpem nkomo bia ho oso mpem nkomo ohwe na adwuma yie na adwuma so do ohwe ni ya ne ka so tinana ya so mfa de bia ma MC aho ho no ye ni nkomo ho nana ya ne kan ye so oboa so ameso meboa nanyen nana ya ne kan ye enuti sabre na yetoa ye dwumadie so a ne sa etoa ye dwumadie so esanse yaba de ne
yaba no ne yaba so ne yaba no pabene so na asempodo bi da pro so ne asempodo eye paw asem a eba ne eno asem a yede to apron so tutu no sra ne abasa no bema no a wobo ne yire no ene bema no enso se dabi kwabra menka meka wo obi ka nti bema no so asifom ebe kire ne nsemu dia wobeka ene betumi ame agya wo wukoduru kotwa wasem a wobeka no ene be me yehu se wudi bim anase wudi fo na ene PM otie adwam kase wudi bim na adi fo a eno ye wa wasem asem akoka no ene ebeje wo afutu sem ofie ha afutu sem ewu fie ha na ena afutu sem a yede ebre wo no asem a dani tri so ene se enya de wupa nyina ena wubenya odasani enya de wupa nyina ena wubenya tieni yeo abrabo a ye boyimu abrante ababawa me maamie me papa abrabo a ye bomu enya de wupa nyina ena wubenya ewa asetra mu ewiase asetra ye ba ye mu ya frusa ne tempente kwa no enye de wupa nyina ena wubenya sadia no pa nyina na wubenya enkanya otrabia ne kentampo sadia wubenya nyina no wupa nyina na wubenya ka enye otrabia ene kentampo enti ewiase abrabo na ye bono eduru baby ade wo no na wama wani aso ne saa epapi no atade a wo hye no eduru baby atumi se atade we kanya foforo aka wo be hye saa na mpaboa bi wo ho a wo se matade we ya me hye kan mpaboa ni enso so saa na aduane a yedi akoya yam no obi wa kura no a wode amememfe na wadi aduane bi saa eno na obi kogina wa osman bisa na aduane wura bi pam obi firi o se hade nyama bisa aduane na meye na ha aduane a ye to nyina no duru ba bi odi amememfe na watobi adi wa bra nya na koma so aduane na krobia asante kotokose ye kasa penti bi adame a nye se bia wo bedidi ame asagu Oforisuo no wa me no dabi anasa otipupu a wo bi di no nye no ne aduane a wudie nemmom ubedidi anopa awia anwumre na aduane mu da ho no eno ne asi udidi enti no mawani enso de wuwo bia mawani enso de wuwo bia na enye de wopa nyina ena brabo wei ubenya wobi wo ho a utimi se wo ye teacher ni wo kire na de kama pa ne so ne nadwuma no wobi wo ho a wo ye nurse ni pa utimi se adwuma wo ye ne kama saa na obi so ye nsantwro ni a utimi se adwuma wo bo na adwuma gye na katu agu ni botom abrabo ekoso ede mano nanso so adwuma wo nyina Nyankopon de adom no ni nyina kire no na wo hwehwe bibi foforo ajo ede aka ho na eno na ye ka che one se uma wani eso de wo a enka ebebo wo yie papa wobi wo presa kre wonya sakra wo primoto na wonya moto so a anso nani na wo preka enu ti yese wo se de kawo no kawo ma wani aku ho na ma wani aso de wo a enka beboa wo yie papa wodan na wasie no enka afoforo bi hia moa o enso so wonya baabi di uti ato china che unwa bi hia moa o se da bi betu foundation wo baabi foforo si dan empokura naka unwa no hia moa pa o sika fam e de aso na ade so e de aya ade nanso wantumi amanu bi onwie eduru baabi a enye de wo panyina na duru baabi a wo benya oduaku ana aboaku sie konya fufu akobedi nanso waduro ena anko ne bom waduro ena anko ne bom wodofo ketua bia wonsa somu no hwe na ye ne yie na nye de opa bia ena abrabom krupo twedi ampon de bedrom wo enye de wupa bia na
de me ka kire wo so a ehu kakra pa ne se wa ma wani anso de wo na wa ma wani anku de wo ho a ebekwa akowie wu anibre se wa ma wani anso de wo na pese opim kwa wanim apim kwa wanim wa bra amfiri soro amfa madom wa ebekwa akowie wani bre na sa ni bre mu ena bekwa akowie wo sekantwe akogi sika ena bekwa akowie wo etuoto wa bra manfo ada ena bekwa akowie se wutu amanfo da ase wa bra wada ena bewa mu akoka moja go ede akogi sika duro wodofo ekoba ne sei dia na baby a wu kono ekwa akowie obone bone a ekwa akowie no se ebetumi akwa akowie wafiase da ama brabo de o se na ka wutumi eye soso no wantumi anye amfa nsoso nentino me asem a meka kire wo na anwumire nyina ne se ma wani nso de wowo ma wani enso de wowo na nye de wo pa nyina ena kurupo twedi apon wode ebedom wo ketuo bi a wonsa so mu no na wama wani aso amanyoma akonkai ede ama wabrabo eya me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo omno ofu angopo anya okese na onhia se ene odi bi nso adom na aso yeso na bi nso koso ye nwan so ye nchia yahwefo ne yetifo nyina na topic no ya ade a area nipa ewo ya brabo mu koso di ntina ye ka se koso na futu sem a ye kan de bia meka se Oforisuo bema se obi se opaya sempa ontie ya sem so so obi se odoye pa edoye program ya de ye beka no emfa ho ne se be usika wo emfa ho ne position bia wo ye serew fa ye futu sem na bebo mwani so ne wo meboa nye de openya na ubenya wa braboni asetran mu also Oforisuo bema pani vosa do open na nka obenya nka wiase nka ya na wo ka sembi o se menso machi obi asem na ba nka nyobi ni trabe ne kentampo enwum bi sa na ye beto no oni mo Oforisuo bema asem a wo ken ye kwa wale bi ase emana mu fi se ma dru baabi a ma bo degree adru baabi na mo maame sebe otikro kitu na akua be kan se kurase sebe na bema ofra broche be waro ifi ede a sika wo fie nti na wo maame sebe wode wo maame tete ekofa obi maame edi ko gina wo se me maame ni no nya ne wo pe wo wiase nyina na wo benya mo me hwesa no mani yi abibifo ye penyi yimu epade efe dodo ade efe ko obi ape ade efe ko obi ape obia maame ne sabi sikani anka wope obia papa eni sikani bia mempese mebodin bia anka wope na ade bia Nyankopɔ de ma obia no ye beka ne se nya ne wope nyina na edai onsa beka nyame nimni ye ena oye ma ne ma but enne Oforisuo nipa bebre ama Nyankopɔ anase ye hu se oniminya se che nyame ama woni ntonwi kama wo se wo de wani ntonwi no ukotoa so nyame ama otirinwi kama wo se tirinwi no Nyankopɔ sabe woni minyansa ti ukotoa so ma menka asem kyerɛw India ni na hu no ani tirinwi bu no kon no obi a ofri Canada broni bi a hu no na ni tirinwi bu no kon no sabe mpraduasa ono so na mamra kyerɛ sɛ wo bakura mu a dwumre bi akwampo ano a abrofi ba no mo de dawem ukobusa no se ono so pese ne kala se ye die binti o pese wia ne hye no na ne kala ne dum kakra wo hu wiase obesu tikura mu se inku akwa wiase ba bia obeto edan e de asra na kire akonya ne nso obey o se nya de wo panyina na obenya nyame ma obi no ususu se Nyankopɔn ama oyiye eti wo kwa akoto otiri so wudi ntetantete kwaye wani o se wani afra ade na yede tuye no so wani akofra
nye de open wiase nya na obenya na mede masem ba wie no Oforisuo se abrabo obi bobra no woko nanim se yesi wasidan baako wasi mienu wasi miensa enye ba force se esese woni kromu asikafo bi omodan na omu hunu ano eye peda de nyame de ama obia no nye de open nyina no na nsa beso so se obi asisi estate ti chinchina se osibi nyankopɔ nanim ana bo no yese enne wo abrante memu wasidan baako but ene Ghana ha no ya ne enim se abrabo ne ade a waye ne bebre enya abrabo no se ukokum ene mehwai bi o mai so akra abro no bi so belema wote ne ka mu a woko ye hu ya ne se nanka owo kese pa firi ne ka mu no abeto kota ne so ne dia okọ etisani pa ukoto se sebe mpreduasa wasisi estate anase wa yeb japade bia de ekuta na adam wani nso abrante bi se opese of farm tax asew abranso o wase ofi Mark Tyson boxer chinchira opese o wane baba na sebe we na say asema ye kasado we mia o de bi be sadade ntu be say program me ma say no na ma me kasa ne ti to bu mi din ai ele to bu mi abrante mabo obagiri what the Mark Tyson and on my Tyson e na be ye ti krobi ya odi for mom ye ti krobi ya ye ti krobi ya what is so be wolo e my Tyson we are Mark Tyson what is so be wolo Mark Tyson mo ya Oforisuo ha ana me si Mark Tyson baba no me wale me bua men kai masa nyonko na so ba wale Mark Tyson ba what the batu net so obian kai na maka wo kan e kata chobe Matias wa sase ba me oye uko adira we sa oye ho fa ko Mark Tyson o pesado ade na o pese program wo de o be kase bi o de ade bia we bia anu no my Tyson ba no open na o me pe no na me mete ai o ye na wo tie ene na mete de o wa na kan na me ni ha o wa na kan ambe wada ka ho okay na nya wo de na meka na ho de o se nyo odi anya wo de na meka enti mo me wani de watie na de kura na wote se kura na ade na ha de o pesado o ibo na sna ha kasa cho papa no so mabo di koi omuno enti me de masem si no yo o wa yire o wa sew mo wani so wase na sebe we de say penyina nya de o penyina na obenya o we de say wase wakwa ware wo ba wonse no hoahoa kama wo se chinchina wo pese sebe Mark Tyson ba ya wase abrante aneska da so na this neti sebe mpreduasa o se do be ware ne baba ese se koto wan so de oso a obu na pre enti e be sre enye ne kure mu wani so nya de openya na hedan ubenya enti mu wani so wasese my Tyson so ono wa abrochire wono so wa abrochire wo be de no wakọ epodantem wo kura so sandi pakra yi wo ko fa desert so na akọ no mojo so man for right Oforisuo what's that I know but you me ade o yer me ade wo na fa desert me ko so no anu ade o wo na fa desert me ko so anu ade o ade onu no why they don't know why ni pakra wo ko fa desert so na akọ no mojo so mabodi wo mabodi Oforisuo mawie yo Oforisuo mawie odi nya de opej bia nya de opanyina na obi Oforisuo me da se bubani tibe etia ento kompe oda na ene obisi wono so wodi aduro ene oba be catch so wodi aduro eti box no ye wura mu a obobbo me ne meja akon inkubi o for aduro na Mark Tyson so no ne na kasa sike da baba wono so no me hwem maska no enhye kwa ya pasa wo kan sa oh sike da na so da hwan so ge no me ko boa no awale no enti wo oba no sikarinti na akọ ware ai sikarinti sika me man enhye kwa tu be ko me ko jo ya me aduma next week ma me passport bibi awi odi nya de opanyina na obenya Oforisuo be mam da se ma me nchia mahwefo no mati na wa duedue ma so oba no obi anko ware de obi anko wa no me ne kura kasa ajo me ne kura kasa no abo be wonya ne kasa jo o tebrofu nti me no duru ba bia na mititi
yana ohurugu so na me o answer pobi mani nchire mu ya o dada bi ni pa ko ba kwa je no aka ma say Oforisuo Oforisuo sa committee we ka bro san we nyina ye dia campo abose yemu adwumen jo ni adwuma we nyina na 21st clinic branch ni nyina ye dia anka me pe na ka from CEO enso so minya me konya dia me pe ne me de minya dia me pe ne menya anka me pe se yewura ekofo do akonya no me so me tra so bie anka me di mensem udi se hu na ma chi won me twa chi nwuma no na me de akyerew na wo de emoja ko ofumu a ne me ti won sa ba ko Gaddafi sa no tie ne nso de open wunya eti abrabo ni mu no me somebody can say pa me pena sempa ye to obuase ai ya negu ka na chi egu me ka na chi obuase o se ba bia de be fa bia wense no ye me die mu a na enkasa sa no so enkasa sa ni ye asa asemu a ye ka no na obi adane no ti se de obi tia wa dane asemu no ni kwaso kasa sa ti ni kwaso kasa sa wo dimi ntofo ma me wo se wo betofo ma me eti enkasa sa obi ato aye chiremachia no enye de opa bia na obenya na blabom na me de menua panyini yewura despite toto ablabom a sebe ye nim ni fada baba ye nim se na opia hwebelo ton cassette ni wonim se obeye yesi ya kenye ye pa no wonim nenso abrabo no ena de kon kakra na akowie sei eti se wo ya abrantie ya baba wa emfiti prekopo empo sin Oforisuo bema wo fiti prekopo po sin ya emuja beba ebedum le bi na wo sin na keka empre hom pentem bre ho asina to bo ase na de obehye bia no dua kodo betwa kodu dua bodi abetwa bodi adwuma ne yen kakra na wo ko anim kakra na ko anim ne wo bompa yesi nyankopɔ bɛdɛ ebe hyira so ama wo niema ye yie enye de opanyina na abenya ne de opanyina na abenya etike nyina ke etia anadwi da asa ko obi ada na kama be seseti da no na ke anwe yesi na ka fa ne boye ho pa yeti ye wiase masa evanko enne de ya your office wo utumi firi ho enkofa semma ye nyina to office ne utumi firi ho enka mama semu odi enkona duni makino mitodu so say man hia da obi anchen yes so ba ne man ne drechie kwame ya diwachi otuodu we nyame ni wudi machi no so nyame ni wo yin office wo no me ya me na me office se min so kam se asema wo kai pa say man hia da adana we ya idi ami je wiase fo ya na ntu be kana nkase ma ye me se open abenya ka man hia da obi aka na na me oh kwame ja attempt to kill we eta wa me chao dadi e wa ko ndem na so no me nkase office wo bandane ma etu di sie no fa me di sie na me chese de ke pani benya aka sabe mpreduasa aka yesu so ye nya tikatam auto oni a utu oni na utu oni fa no bonkuma scan down nka ya ye ni je nya jama I'll tell you bema bia oni je jama I'll tell you am kasa no kure we dey program me see bema bia oni je jama eni ska eni be bia odu tibeto no ka na just odi for ka de open na benya de o kai kura kwa sesa no Oforisuo chame bro pa no me me ka kire hwe ka bia me tim edu anadwo na me satika ya se nikanika se popopopopo eti se me pa me tuo yi na me da ekofo de kambia eti ka fa emfata me busa ka emfata me fatao edu anadwo no obi akoja me na omno na onso na fom ne nso hwe no na ma satika yi omno se pia ye pia nyeye so we see no run about na me dine ko nye petrol mi ntimi nto ye ntimi nto na o si me kwa na me si ni kwa na yi sai na say ye pia ni na edru fisu ka wo na nyeye no say na ye be pack ya fa ha na me so fa eti sa ka ye Land Cruiser aka omo no oda aka me bo so tafum me na me kon wasem bia o kan bia na ma na aka say nsia da no
and the quad of us showed my friends and Meda say odi for pokwa na wote ne kan wo se second open obenya ka bro say yemu adwuma kan dia 21st clinic branch na kan dia abrante na ka bibi wo ho wo kai wo se ni sun ya de popopopo you ask ni kedika ese me hwemo mu nyina kwa asem start no nyame na bua ye bua ye no friends I will ajuso kwa no so adanwoma se no se ye ba bebi e kofa ye no okay beka ho se ne ka na de ko ye ti so bank wo de che okay ka ho ka fita ni bia no betima ye ka no ka ho ti san ko de ka na che okay beka abre watia anya de opebi na obenya yanko so me da se nya de openya na benya ya sanka so fo nya saka no dem se de osika no me fo Olade mani blem. Ya bro. Kaso yi mi so na ensuo ba. Ya bro. Kwa mensu. Kwa meja. Afra bemensu. Meja wa mamra. And then the kaya yemene no. Scared them to the 1 million din nako. Eye. Na de me pede menya. 21st clinic car white no. Lankusa no. Akabram dem. Wow, he do a year. Odi na dia open na unya no. Eduru ba bi ekowia ni bere o. Ente yetu mfuyi. Se to bo ase wa brabom. Na kon kakra ye ka ye. Da bi ye ka ye. Be kwa na about we. Udu aka sesi we. Ye ni anti na si wo. Na bra wa. Edu ani atwam. Hwe omuna ni power. Omuna ni power dis ya. Edu nwama ma na chi na ye mpon na ba bi a topic na kwa akofa no. Fine. Eda one. Fine. Baby I got the opinion na abenya. Ne do opinion na abenya. Enti edu baby a de open no, edu baby a no watete wonsem so. Eda one ene wa baba besra ye. Anya the opinion na abenya enti me so me chia eda one. Eda one ne wo dom. Yenya so ezi asafopanyi ba kono no. Eda ageman owo ya ase ha ya. Menya ne ntie se ncha oba be kan ye ho na ya kasa wa afidie so nti ya chia no baby a wo bia na ofo be ma. Enya de opinion na obenya. Da abele wati amete enka de me pe na menya ebia nka me wa abrochire ho mom na ka beko odi fo je ka na odi ka beko abrochire setina na ye me fe manika aju enti ebia nka mente uja Sompa ho akwetana abrochire nka mente kumase anya Sompa abele wati awaka masembi anya Sompa de no kumase ha se na me meka okay ebia me nkura ablem ke yakwa wo me wo ho abele wati awaka masembi woni bebe mikro masante mampon na sofu bi nyese mani san sofu na sofu bi na odi American raffle second media sofu de di nyanku ye jawo so sofu hwe gya nyanku ho American raffle odi kodloto yi ekotena America gya nyanku no ho na de open na abenya o wa jawo mo ho kwa ofoso enya de open na obenya na enka de ye pe ne yenya enka bia nka ya nwo ye wa hase no ya nwo ye krom hase na mpese meka na de nyame be ye bia nso no esi so se eye enye de ye pe na yenya de na nso no de nyame bia nyame be ye bia ye nyame wonye mfonso e wa abrabom enti na bia o ma me bedue ye e wo Ghana hase no masante mantem hase no mesre so ye de me ye adwuma wo Sompa 93.1 enti de nyame be ye bia ye ofo so be ma wonim se aboa bi ye frɛ no afinhyi aboa anase adadantoma aboa ne ya aboa bi a woni ahoden wo mrepa abosuma kotere nso na dodo abosuma kotere na dodo na nso efrɛ no na ya na ya nso ye kana yi bi sɛ nyankoma wuo ne din ba kono no ai we ablewati asɛm ntene me saa na ya na ye frɛ na oni ahoden onye obi nso so a ne ho ha ade ketewa bi ka ne sɛ pɛ obeto ho na eya na ukohwe na husuo no se de Nyankopon se ye no na won se Sompa studio ha se no colors no eye kokko eni fufuo na ya decorate no wa ha se na yellow kakra wa ha se ne de akosa de kakra na se aboa ne bepia se num se sie ya obehu sa na husuo no adane kokko na edoso ne fufuo na edoso no obehu sa na husuo na ayesa e de ntia bia nipa bi hu na
obebo na na se bi ode ne na beka na ma na wunti no nyankopon aye bibi di aboa ne se ba bi obedu bia no na hoso no nya saso wo nwura ne se haban ne ye green na se ye friend se green krampo mpesa haban mu na obehu se ono soso ne kola no adane aya haban mu nti se wo twam a ebe ya den pa se obehu se aboa we se wa hase nom eya na wo muta wo nua bi te sanka peya ne ade so wo so a owo so anya ade abehu se aboa we wo so se won ahaban ne nyina anasa ba bia won bia na won ho ahoso no aye pe de nyankopon de ma no fi se nyankopon wo bo aboa no onim so oni ahode bibi kan na obeye nti no o ma ne de hintade bi e kan ne ho a obetimi di awen ne ho sa na tie nyame nyamfo nso nti se de nyankopon bo ye bibifo ya yesi ye tuntum ebi adi bre se de wusika no se wani anso de wo a woman ni bre eba wafa afa na ye yesuatra ne ekofa nku bi ne de akeka ye ho se de no omo no ka se ye de ye morre ne ani ni ade ebe wie kire no na se bia kwakofa enema bi a yempe e wa asetere mo de aba be ka ye ho nte no de nyame be ye bia no ya na eye yempe ne so saa na ofoso be ma sa wampene so saa bi nko eye titimu kakra aboa bi na odansuom na ye frɛ no adwene na ni ye mienu pe eho na oka kire nyankopon won paibom se opese nyankopon ma nani pi efi se nipa ha no dodo oba nipa ba ohun obehu ani se wabeto ache na ese waku no ena wo bo mpa ya che nyame se o ma nani bebre na nyankopon ka se adwene se wunya ni bebre ye ebe ha wo ena o se saa na mpesa wo bi firi ba bi e ba minche mu ana se machi kurampo na che se mehu no ena o kan ya ha nyame adwene na nyankopon so ma nani bebre saa afa kwa wi akira eni bebre ya wonya ni nyine no na oni ahoto ontimi na efi se obehu se we firi he ba na ni hu wei obi firi na chi ba na ni hu no edu time wasa wada no korampo no na bia bibi firi na chi ba na afi na ni ate ontimi na ehwa na osa kwa nyankopon ka chan se nyame wa asem ya kokoba wode ma me se bia minya ni pi na ebe ha me na yampo ema mentimi na ntine ye bibi esa afa ho ma me ene nyame ka se wo ho waso de ye kan ya wantie no ebi wo ho ade nyame be yaw no eye woni made kronte woni botaye nti a eye na wo ye wo senti no ye mpene so na ba bia wo bia no nyankopon wo se wo ma ade enchenwa anasa wo mo anu aduane a wo ma ade enchen se de wusitie bia no e bia ukwaye ni patuntum ya wote Ghana ha wo so pa abrochira committee asa na meka enso no me ko ho na e bia ho weda no minti na ho sa wate de mechire na se ya bo mi ni patietia e bia mi na mete kwaye mfa ho edai makwafuo ma na me yetietia na bia se nyame a mo mitietia no kobo mi odogo tenten a e bia me nam kwaye ase anase me nam nuase no obehu se mitia kobo mo blodo ntwa bi mo obehu se atia gumi so nanka e bia sa be nka mente ase nom enti se de nyankopon si bo me no ada o ha wa oh eti wow de nyame be ye obia no eya na eye ntine ye hwe na ye nsia botre na ye mpene de nyame e de aye ye nso fi sese ye pene so a o se wole nya ye ole mpa ye da onim ye firi ye na yam eti se de nyankopon asia ye no ye mpene so fi se enye de wupa nyina na obenya wanhwe na ama ni bra kwahya wo ma obi tene kai mu no wani akwakoble no e kire bia wo ye kwa mu kani me kai sini bia me hwe ye Ghana fo sini ye bi obehu se afei maame no ne maye mienu ba kokofa akrobeto no ye sikani Nana Mama Brown no afa ba konso kan kofa akodwo kansan lewin ono so ye hia ni bubro tase a wotwekura afa ni asaje afri nsem ekwa wi akire no no wi se na akrobeto ya wo ba wo yi sika ma na nsi no mani age omo bo ne he no anaso omo eso no soro no se no ya kwan mu kani ekwa wi akire kodwo kansan lewin na omo nim se bia no onye bibia no ono be ye ni pakase ma akire Nana Mama Brown ho koka adwo fi se amroba na se wo ne ne ti akire no enwie ni ye nti no menhwe wo bi ani a wo die so na ma na nya wakono wo utipupu a wo bidi de nyame dia ye obia no fane sa ma me fancy ase no me da ase na chesa achechede nantie boko achechede nantie boko nanso obedru 0551931931 0551931931 0548931931 na yenko emfa koyanim hello. Hello, Official. Good evening. Good evening. Adumo Majuani.
Epachane. Anu akra na omo ka omo asem say omo na sam wa odi for pom so omo afel say every birthday Mr. ya te Maxwell wonka Muka. jo Namincha here. Mm. Namincha Bukunda Kenya Ike Powers. mm Dear Milton, I am a career. Sankame Major Medaya Master Mete. Sankade Mepe Emma Camina, a Camina Manka the Chabema, Ekayo Pass, for you. oh And so say, and yet, dear pet and I ain't Timo. I was here to say, I'm not see the dear, you send me ye, because the Yakopoma, only your yes, a year, and the money. Eh, dear Major, and play. Then call them in the Pacoa, and can me get the quantum of swimming class. There's also one of them in the kitchen with us, Smith. Eh, dear, be a call, I mean, why you feel the day, I want my, I want my. Be a man for the old father tank or I want about the more worry and for the new stand But that moment, because the bonnet do work, I wouldn't be able to see, and I wouldn't be able to. And I can say, can see a sort of the mama. That is why the other for the right. me da say hello Yankopon dum now so I don't know if my pani da ho kakra na say wala no mu na ho papa da ho you see, I the media. So that's in Paha, or maybe I found a Saka. I have a call I'm in Shroud. okay When I wow, bow you go national. maton You Canada want to adapt to in for Papa Percy. Now, I put you some there, they are me cafe in the fear, yeah. And let the open out there. Yes, sir. Yeah, one man, our new call. So this is the Ken, I know being a sicker. This I put that the truth for me, not the fact say. Yeah, now, when I was in our sicker. If you are any break here, after, after what a show, that was it here. It's a proportion. That's why we are not able to say my. I mean, coming that's say Oyibo national na wote no kano hello okay. yey Okay. yey Beta chowa nya bema wa oba wadina kwame amwafem do na fen original Nigeria the big contractor papa. oh original mete won ka che Oba ola na say the open this alcohol no. oh Monsieur Badumawura. Yeah, was near Jet when you are found from a bigger phone. Antonio Bigger Focket, your mate. jo Produce and so, but to my catching a mere much. Omna Kuchi. But the Basia Sam over the tomb of Papa Basha. Unchakota to Manate. jo Or Majokota to Kuchi. Over. And yet you open a beer. Debbie Okay, okay, for 10 years and Bossunano. So far, I'm going to ade so for the coffee cake. Obviously, I said, so for can I can't fit a food yet. also for say funny see here ya That's for can here. Oh no, I said million no. I was up to that. That's what you need to do. I did see said you know master so that the couple from as you want it. so for that And then you have been into the show. Put you for that a year. And Koyibi. You are trained up your responsibility with that city of her. okay that's it hello Hello. my fiani Pastor Debio. oh ani ya se Pastor Omami. me ma me de hen no I love you, boy, man. hey kwasa bo ahemani Pastor. ye wa wo me ne pom te sai I'm here. oh ma me ya ko ni Now, obi ahụ je but Omami, my rent, and I meant to me, man. ah se de osika na so atete amanasa Yeah, man, Omami, my fire for my rent. ah se afa na ba wo machi But jo enya de opa nyina na abenya na wabra boy mu you can never be a waffle.
We are so many and so they are. Now, when you get it, then it's anyone. And the work. I wish I make this, you know. I tell you, it's our bank, and more than you be after my. That's it. Kusabanche, Emma, when ni emre ubi e bayire. Bayire ndo di aso bayire ne ka ho amoaye. Kwa aso bayire no ya akwaye ye tamfo kakra e wo show yi so. Nti aso bayire de. Nti ya na wama ode emo hye ho akebeboa ye pa. Ma wani mmiri ubi mu. Hello. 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 Panipa ya fro say o kasa free. Kwasibo can Dasco gas abortion. And you will check here the name of No more that say. The American say. As the go able nimbi. Assistant will be near. Thank you without me some. Kadobu Yamushu could go no. That be after down kwa. Okay. The American say. Yes, in Yankopon. Bia me dia no dia mano. Say yes say boha. You ni penina na betime sefi. You ni penina na betime atoka. You ni penina na betime eye japade. Yankopon wa che ama bia nya no so nwi. Idi Yankopon do wi go abrabo bia no. Teno wa mu nya me shobo. Nya me watimi awo ya. Krupo Tradia Pong Ote dear warrior say hello. Hello. Osei Aboagye. Yeah. I'm on dear. Adom ni shra now so eh. Agami adom. Obaya magazi, obaya kuku. Obama ton Canada. So be out there. Obia ho ye se bo ri saboba no. Nyame asele American is and so see a man and you will be in ya. In no quite crowd fast swap with Naya. If you may an insomnia, you and insomnia, a baby. And my name could do be a bitch. You be in ya. Nyame fission. Yango turning the day amayan, and the name on the amayan. It's no money in the region, Pia and Yan. No money in plenty of years. Now, suffers a car in your means, you better Sanamano. Hey, It's your and your Moses Sanama suffer now or Pajapan and friend or I'm fat. Kafra. It's fair more. Oko baby. But the way you man so papa. O man for the same. I'm a man afraid. My catcher say, you see, I'm from womb cracker. You. Remember, you're a couple of my year. You. Hello. Majusu Penny. Only a kitwa, rich money, small boy carpenter, pet, and plantain. Rich Yanko Yanim. Ovozobama, the penny benyanka, crab and 37 can you carpenter and you. Oh, carpenter Yajuma, Muabo Fianza. Juma and then a quick Mahama bombing some of Osei and a couple of Blanca. Pakaka Drobi so. Nothing that's Namisha. The German madam to actually be mayor. Namisha. Maybe a penny dinya, maybe a penny dinya. Let's let me and taking us. So one pet maybe so no munyaki can be branding a cool. Umunyai, one pet maybe share at the penny dinya. Can you understand that? Crab and Hama bombing some Jimmy. Ofozo man am come. Ya meti ase. Hello. Ofozo beba. Ke adu no. Me pacho me mo adwo e mo akwaba. Oh my Joe so dada. Ka kire abrewatia ohinere se achia no pa. Wa jeso. Na ene ne nso ne bubo mo so ne bubo na onya ama ne nto. Stay bubo mo e sheki oh now. Oh. Are you the powers in Ninu? Oh, ya me shiramo. Mama dru anwumra mama ye neje. Ya me shiramo pa. Se ye kodwom ba
na ya ntɔhwe kura na ebetie mu na mo ma yesre a na mo yi bebi afiri so enti na yensi mo fom no why okay enti na me nhira mo pa ye ura wo brema UGC wo brema na otopa no ose me nka nkyira mo so obebre mo pa no wadi free why ya wa famra no pa anokure mo menene kasa Sunday no ana ose ka kyerɛ omo no mo sɛ enya me nko ana betie mo na ɔne ne yere anopa kosia anwumre otie mu ansa no wada enti obebre mo pa na so yewura be kan tie ewura samre o asere sa enti pa na be why ke be man na de pa no baba no so de pa no ba na on say papa na adwuma no papa na adwuma no enti wo de pa no nko na o hye bo why jo na ne o gas ovi ni bi no de to ami o ni trasa me gas ovi na o de to enti de enye dia wo pe na obenya o da me sinka de me papa ne say anka food for thought ahomachen ka me na me ye me say ka zidia nka me pe na me nya anka me ami nua o ma hene ka ma de na firi ho da anka no papa me na me ye na dia ba ko pa anka me pe Dr. Brothers Foster edru me menda de nchiache na ya na obekira ne me menda no da bia nde so odifu afa ho da o ka me nko nka ho na nka me betina me chireche yare enim ke na me chireche no de so de hoza ne ka ne nti no ka ho da bi wa fa clinic ni nyina o so fa clinic no branches ni nyina edi jago podo di amaye bia no ye me ni nso ne nhwe so yie okay do di amaye no eno na ye ya chede yemfa no wankonko enim na nyame na abeboa papa emre ni tike do akra opa okay hello Osei yey agbeku wadam matun ka da na madi hu adanse eva a kire papa no ani kurom kwa anye no drama kwa chine kwa ni aya na hwe ene manso ni bi ba ha wo se de usim no nsia anopa age se anwumre no nsia kwa no toto eso pa ana o meka me yamu ani wakoka ho ono kura wakoka ho na United States of Global na Osei yey atana woka no ati na mafia siepa ke ba de ai kreabi wajin ko bi aye oso ede go bi ago no be ye ko bi aye mezo kamene me peno ka so pe no obi da obi so da obi no ni asem na woka la ya papa he me pena ilu gas no kamena me ti police agent jiro na me ya awura kame wala ai na tuma me ka cha to ni se ti wa ye shi ye to turu mo e ti se ya mo di fo ni opa omo no o ma yi no na ma ye ho to ye yu ai te powers ni bukom banku na ma ye ho to ye she economy ni mo ye shi pop o ye na fa obi adie mo Baba you hello ma Jesu wanye uni ake so pase waje ni na ko ni jo oposto de ma nisha de na what me ni so ni ye wo before odmo ko ba de nyan ko ba de wo ye de du adinom anata dibre ni ha so yen da dia e wo ene ni so papa ni emaye kube omaye abe kebe tini ya ye ni ma ebi amaye kra ho afoi enti ye nya so ni e wo ya ko obroni die e tan flower and now I said, but you so ye wo. I will give you ha. Takuda one period ye. I ye. And if I am ye wo, ye won ye, that's why. Okay. Okay.
aha ne de ofre no enyina ebesi eho behia se odasani obema wani aso de wowo na enye de wo pesoso nyina ena ubenya ewo abrabo mu akakakra na yekobo awura TV no so akakakra na yekobo awura TV no so yebo awura TV no so a elda one wo ha ye no ebetwetwe enkomo kakra efiri se sa papa we ye nipa se na sɛdeɛ nyankopɔn si nim no me aso na meka ma asɛm sɛ me qualification a me de kɔ heaven ni sua yabɔ awura TV no so yabɔ awura TV no so abɔ no nwɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛwɔ Sompa 93.1 Asem Mpe Nipa dwumadie ɛna waso egu so a wutie no wɔmra samoa atena se odifo pɔ kwabena enso agye na adwa obɛte ɔhene yere abrewatia enka ono so agye na adwa kama pa chief executive producer bema usu kantankanka wona dwumadie wo hyehye na yetumi ede ebrewo na ne ma wo muda adrom ekoba jesi simprimu wone aduanaba abrampa ono so edadrom sana na afriye ono so edadrom a wobwa dwumadie kama pa mi bonkum hene wo chichim fidie ede mame ne PK na wokọ MC a ho a nana Yaw ewo ho saa ena David enso ewo ho ena Ima enso aye krado a omohwe se enwoma ebeko TV ni so nyina da omo echinchim eno ade amaye kofuru bufum pa ba masuketu am yipebre na Osei Aboagye Oforisuo asante mamponi ntin de hye me na mete adwum akonwanim na mede Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase ne so eda one wo ha ye no ebetwetwe nkomo kakra na asem wo ye de bre wone ewo FM no so se enye de opa nyina ena wobenya odasani enye de opa nyina na benya o se ka de opa na benya enka sa bre babi a wote ne nya ho na ka wote edan a wodamu no ene mpa a woda so kra no enye sa mpa no ena ka woda so se de opa na obenya ebi kura aduane a wodi ne no enye wakoma so aduane nenso aba no sa atade ehye wona anwumre se ka de opa na obenya ene mpabo ehye wo no em se kanya no kura na ka abefa hye nenso so eno na wowo enu nti yema ye ni nso de ye wo bia se de ebeboa ma brabo akoso toten pa de amayen odueku anabo akusie wonya fufu akobedi nanso waduro na anko ni bom ni nyina ne se ka wopa ko betumi ama wode waduro no ene wo mani nyina no akọ bi pintimpantan na ka wadi nanso so waduro ni wo ma no anko ni bom enu nti ema wani mmere de obi wo na so mo ani abiri de obi wo na wani anso de wo a ebekọ akọ wie wo anibre no so eba mu saa no a ehọ no a na wokoka moja agu so a baabi a wokọ akoda no ebia na anye kama nya de wopa nyina na wobenya kaka wotimu no ka wobesesa no se tanwe no eboro so usi na wupia wota vivre nyina etew anya de ka wope no nanso abanisa enu nti odofo ya asem a ye ka kire nyina ne se wa brabo yi mu no asetra yi mu no enye de ope nyina ena wubenya enti kakra wa bia wani wanya no ma wani enye dai enso na nwoma enkonkai emfa emaw eda memo akwa aba ya eja panipa ne mpom te sei osoro adom amiadomaye ena de mete ya ne se chief producer se oba besra dwumadie na oba ye no ni edi bi na mede kasa me wura hoyie die ti na me kasa katacho be ma be fiti adwuma yase no obebọ mpaye kama na katacho be ma de bi obekasa ne kasa ye mu no o se elda wo ye nipo meni ni sanye ache papa wo humfonso bi e wo no na empo kura no oba kura no onim so wo ha na obehu se wo ha no empa ya obebode man no enye asem keto akura eda katacho be makọ bibia sesa
kwasɛm ni asɛm ha sɛdeɛ papa taa ka na asɛm no ɛfisɛ ɛnyɛ mmerɛ koraa anytime biara no a mehu mu biara no mudɔ no ara no yɛna mehu sɛ mesere ne nso awerɛhoɔ ne yɛ adeɛ bi wɔ mu ɛfisɛ papa bɛne nanante akyɛ ɔnne me ɛna ɔni me wura ɛfie wura owura ne munyamfoɔ kwaku adu ɔne ne yere maadwo a mekyɛ wɔ anwummerɛ yi papa akɔ aba nyame ɔnhyira papaapa wahobraseɛ ne wodɔ ne wɔtem a wɔma nipa no awurade ma wonni wo mfie nkwaname nyame ɔnhyira wo amen na deɛ meyɛserɛ awurade ne sɛ ɔsoro mfa ne ɔsafo anhyɛ wo nsɛm na megyina wo nkyɛn ɔsɛ deɛ ani hu yɛ aso nteɛ 1 Corinthians chapter 2 verse 9 no papa ma rewɔ na so mede yɛka ho nyame ɔnhyira wo papa yi nim me ne mmeranteɛ nyinaa na yɛbɛyɛ adwuba no mmeranteɛ bɛsrɛ na wabɛsra me ne me wura enti ɔba ha no asɛm a nana kaeɛ ne sɛ ei agyingo manika ɛda yɛsi fie ɛyɛ modeɛ o ɛna mese mpaakyɛw ane na ɔsɛ sɛ fie yɛ modeɛ adeɛ a ɛneɛ me last stop ani nti wuo no baayɛ deɛ infact mewerɛ hoe papaapa na megyidi yie sɛ yɛbɛgyaa ma nyame na mo a mo aka no yɛaserɛ awurade bambɔɔ ɔsoro nimdeɛ ɔsoro nyansa na awurade nka mo ho sɛbia mobɛtumi akɔ mo anim nkonimdeɛ mu na moayɛ aborosoɔ na ahyɛ awurade mma ɛne atibɔtiefoɔ nyinaa adwuma wura ɛno wɔ bibia da a ɔdɔ mo yɛahyɛ onyame no munyam ama biaɛ dɛn aka mo enti menim yie sɛ ɛnɛ no na meyɛ sɛ daabi agyabi wu agyabi ti ase sɛneɛ Elijah ɛkɔ no ɔde ne tumi ɛma Elisha no yɛgu so wobɔ mpaeɛ nti na meka kyerɛ mo sɛ quotation a ɛbaa yɛ n'akyi ɔsoro sɛ memfa ma wo ayɛ ɔse nsuro w'anim odiyifoɔ Jeremia ɛti baako kyikyɛmu 8 ne 9 nsuro w'anim na mo deɛ meka mo ho na medi mu akyi ɛyɛ awurade asɛm na verse 9 no ɛne adeɛ a yɛ menkura asɛm paa ɔsɛ na awurade tere ne nsa ɛka ama no awurade ka kyerɛ be sɛ afei mede me nsɛm ma hyɛ w'anum mesrɛ ɔsoro sɛ ɔmfa ne nsa nka mo kɛtrɛma na mo anum asɛm nyɛ gya honhom kronkron gya no nim w'anim na awurade mfa ne mununkum du no nkata mo so efie masra ma wura dada ɛsɛ sɛ awurade ne Israel ma nante mfinhyia 40 na ɔde emununkum si wɔn so awigyina na edura anadwo a sum watumfo ne ahombɔne bɛyɛ onwuma wɔde ogya ka nea bɔ Israelfo homa ya efie wɔn fansi so ntie ne esisu dada o Jesus de mu esiso enti obi obewuram bia sɛ mawuo sɛ mtiase o papa wo so ni ho masra mnim so ɔsoro bɛyɔ obi obewura demu bia na awurade de nanim onyam ebeden ebedua mu na mode ye nyina bɛyɛ soronko ɛyɛ onyame akyɛde a yɛasrɛ na wɔde dom ne ba wɔyɛ den ohwehwɛ enti onyame nka mo ho moma menim sɛ awurade ɔka mo ho dada na ɔmfa ogya fa do no ntwa mo ho nsia na ɔmfa Yesu Kristo no ɛnto mo ho ɔmfa ntwa mo ho nyina hyia so bɛbɛ biara susubɔde bia ntimi mɛha mo adwene amen na ne tam bia bobɛtena so bia na awurade ntre na taban kɛseɛ no Psalm 91 verse 11 ɔsɛ na mahyɛ abɔfoɔ ama mo abɔfoɔ ɛhwɛ yɛn so verse 12 no ɔsɛ na ɔbɛkora mo wɔ mo nsayɛ mu munsuro nyame ka mo ho amen the spirit of God ɛbɛhyɛ mo mu na mo bɛyɛ nkunimdie nti mebaa sɛ deɛ moyɛ no ano na ɛkɔ soɔ na mobɛkɔ animu no moakɔ animu na adwuma bɛyɛ nhyira papa a wɔde baayɛ mpanyimfoɔ ɔdaa no obiara bɛdi yie ama awurade nhyira no ayɛ dɛn ayɛ kɛse na megyedi yie sɛ awurade bɛkuru kyerɛ obiara no nnwuma nabrabɔ ɛnti mo yɛnya Kristo wɔ akyire ɛnkyɛ koraa ɔsoro bɛteam ama asase agye so nnipa nyi baabi gyina na mmom yɛde yɛn nyinaa no awie yie wɔ Kristo mu a onyame de yɛn safoa bɛma yɛn na deɛ ani hu yɛ asonte na mma onipa bi akoma mu da no awurade bɛma yɛn sa aka wotra bi nti na Kristo akyɛ ɛnkyɛ wobɛba awurade nhyira mo na ɔmfa ne mununkum dum no nsim so na ɔmfa ogya kanea no ɛnka obiara mo maso maako mo anim nhyira sɛ bɔfo sɛ sunsubɔne bi kora bɛwura ha the spirit of God abɔne nyinaa nti mesrɛ okumbɔfoɔ nti wɔnyina kwana no na ɔmfa Yesu mogya ɛnyɛ kradumu a nti mabai meni hwe koraa yɛ koraa no yɛbɔ mpaeɛ na hyɛ aseɛ
sɛne waka no mo a mo aka yi nso mebɔ mpaeɛ ɛde ama mo nti bɛsrɛ mo yɛbɔ mpaeɛ yɛn agya wɔ soro odin de alpha odin de omega woyɛ mfitiaseɛ ɛne awieɛ nyankopɔn deɛ wopɛ ɛna woyɔ woyɛ ɔbɔ adeɛ wona wobɔɔ yɛne hwan nanso yɛda wase me wura sɛ wakoa David hu ade bɔ no ɔdwene ho ana ɛboro na adwene soɔ no ɔsɛ Awurade wama na kakakraa bi na yɛ nipa yɛasɛ yɛayɛ sɛ wotwa di amponyame yɛda wase papaapa ɛwɔ deɛ wayɔ de ama wo ma yi wɔ animonyam ɛne nimdeɛ ɛne nyansa wonam w'adom so de ama wo ma yi yɛsrɛ nhyira yɛsrɛ bambɔ yɛsrɛ nkonimdie ɛne animonyam ɛne nkabɔ mu Awurade yɛsrɛ apɔmudene sɛ biribi biara bɛyɛ yadeɛ susum ne honam mu na bɛko atia wɔn wɔ adwuma mu deɛ wɔyɛ Awurade Yesu Kristo din mu nti Awurade sɛ bu nsɛm nnwuma yɛde adwuma wura a papa fidie nam ne nsa soɔ mpanyinfoɔ ne ne tena aseɛ de afutuo ne akwankyerɛ maayɛ na papa gye tɔn mu yɛsrɛ ɔdɔ nkabɔ mu anyame baasa kɔ mode bɔ adeɛ yɛsrɛ ɛde ama adwuma wura ɛne ne mpanyinfoɔ nyinaa obi biada obɛwura studio yi mu anaa company ɔhyɛ mu wɔn a wɔn tie yɛn wɔn a de wɔn taku wɔn a de wɔn sɛmpoa wɔn a wɔn ofie na wɔn bɔ mpaeɛ de boa ɔmaa ne dwumadi a ɛkɔ soɔ Abraham nyankopɔn Isaac nyankopɔn so obi wɔ haw obi wɔ amane a yɛn Awurade Yesu Kristo din mu nti sɔmɔ wasɛm na nsra no na gye wɔn afiri mponkyerɛ mu wɔn ayi a papa wɔn dwumadi yi ma bɛsra wɔn mede wɔn koro yɛ no wɔn bambɔ nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa biwura hyira wɔn biwura dom wɔn bibi biara yɛ wɔn anim deɛ sɛ wɔn sa ka no da yɛ sum a wɔn wɔn akasa no da na de kyerɛ wɔn baabi ɔbɛwura bia Awurade mo yɛ nkonimdifoɔ na sɛ ɔboa yɛn pagya dwumadie yi na wɔn ayi abɔden ɛsɛw de dom wɔn mu a yɛbɛhyɛ wo twɛ di amponyame udin animonyam papa nya adwuma mu ahotanko ne yɛhia wo ne yɛnim sɛ wo siesie kuropa bi de abamma sɛ ɔma fom awrapada na de kyerɛ wɔn na sɛ wo pie wɔ animonyam mu a oh Jesus mra yɛ sakra fi yɛn fom so ɛne yɛn yɛma bɔ ne ho yɛ deɛ ɔpɛ na ba wɔbɛto yɛn sɛ fata hu yɛn mɔbɔ da suo bu ɔmo nam nyame abɔfoɔ sra wɔn nyame abɔfoɔ gya wɔn kwan deɛ ɔbɛtra kaa mu deɛ ɔbɛfa fam awudifoɔ ne akrɔmfoɔ nsa so ɔmo ho mɛyɛ ne mu a Awurade bɔ ɔbɔfoɔ ne mu no ɛnhyerɛ sɛ gya na nsa adwembɔne na nsa musuo na babia nkɔduru fie asomdwam yɛde animonyam ne nhyira ɛbɛma wo Awurade nhyira mo na ɔhwɛ mo so Abraham nyankopɔn te nanim kyerɛ mo na ɔnno mo Awurade fa wo nsa nka mo maako na ɔma mo asomdwie Kristo bu asomdwie na deɛ ne hunu a asɔntee no mo nsa tumi aka mo ne mo adwuma wura ne aboafo no nyinara wɔyɛ Awurade Yesu Kristo de mu nti amen amen mede nyame gya mo amen ɛtoa so wɔ fie de ataa mo akyi ɛda ɛbɛda ase da mo ase pii ɛda no yɛnya so SDA ɛna wodi ne dwuma ɛda pani pa wɔyɛ ɛda kyɛ oh empaboni mu hwam hey yakɔ computer so adwadie emra Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akyere mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi ho dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba, Matsia Kanso.
Obakos. Wouldn't miss our bra panyin na yira seme. No ya ntumi anka o. Ye bono. Oba se. Chichina. Wo. Konfanko. Asem wo mu. Bibi pa wo. Me de se bi nua be ma no ne makasa. Onse na nsen ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. Na madam for one kan kire me. Na se na de we dia ya asem ketu e. Na na tiefo. Obi entie de me kan yi. Ba ma duru biribi a esesa wo ye ho aduru. De ma ni je ba wo no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba shop. Asokore mampon. Ye friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa aduru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo ba no. Wo pa mema duru fra na gan bi ato. Ebi was asokore mampon. Cement ba shop. Ene mia eto abibiduro ni abrofo duro dodo no a. Sa wo pa dodo atu a. Koda ni farmer. Kolinak. Misty. Epidank. Presa number C 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yes summer, and the weekends biara so yes S-months. Guys know what's up. Hey you trodo, and to say yes yamu say ya, na oyirika yirbites ninimia aron orange spread drink. Ama say no aye different cra. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year and I upon to a piano. Or you can repeat us in around orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so far test. Pabom, or you can repeat us. See now your difference. Around orange spread drink. Nominansem, one Tom Manipa won't in fear do much. And Sessa open for no FDA Aji Ajadi and Crashy Atum. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane ena eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale akurankro ena eda wo so. Otone ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri nsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nhira. Drane odifo Samuel. Akwanchereja. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu awutie no. Abono nwotwe apa ho sima edu enso Sompa Foundation wono ena de Sompa chade aba Sompa Foundation wode Sompa chade aba na Sompa chade ni fareba ni nyina ne se pekakra miemfa ma akurafo ne ewisia emoboroafo ni nyanka wate odofo ye ne sa ebabuo yie papa efiri sabre ya kodu ni bronya December bosomi ni mu de ye nchade said ye beya ekurafo moboroafo nyanka bedidie agu omafuru so na wo asere eno na Sompa achade ye ni abre ye na ye bodawuro se wonso ebabuo bi ketwa bi ensua kisopo akrade na Sompa achade se menkanchiro se enwoma na wode eba no hwese ebeya nyoma enseye na emeka de yagege dadan ho dabi se tomatoes ne nyoma bia wo hwa ebetumi asai na miensa no de nyesa kiempewo ne mom ebra yagege agu ho no ebeche enu ti sa nyoma ni nyina ki ebesere se sa no de kamfa bi ma na de sa break yage ne se wunya entoma
makurafo edi befra kwa asode na wadu bi akokokoko baby akabeboa yenkata omadagya so ewom se omu obi fra de nanso so eduru baby a ya na awroho edware wo mo unyamo ene anwa tomatoes tin tomatoes na meka o enkofa tomatoes we bi ma tin tomatoes eno ena ebeche nyoma bi atete sem kene side no wo de ba ebeboa yie papa said ye be ya enuru December bosome no ye benya bi na ye de ache safui na ahoto enso akoso ewo wo mamba brobom enu nti se ye sika fam so de a ye beje sika fam ye beje enu nti sika fam no fa fam mo number we so said ye be ya ye beboa no na sika fam so ye bekọ wo momoa na omasetram nyina akoso toten ede ama womo 0598559802 0598559802 momo number no edi ebeba Blessed Foster anase Tarawan Media Limited na efato so said be ya menwoma nyina ebedi mu ede ama Sompa chede no na mamenka ni sei obi wo ho awo nwoma no na so kwan obefa so ode beba no ya na no so akwa Asem foforo ada ne boache bi din enu ti so wo nwoma bi anase Sompa chede o pese udi hu nkomoko akire o wade nwanwaso bi a pese ode ba beche saafo yi a frɛ number we so 0244834838 0244834838 Sompa chede ye twɛw Sompa chede se obebman koda yi bia wo pro bia mu atotototo wo abrabom de wo pɛ no wo abrabom no eno ena ebetumi abie ede amawo na enwoma bia tesa no wanya bi ama wo abrabom enso aye kama V Adult Education Center brabesua de brabesua silesi twro brabesua silesi ekenkai na nwoma entumi enimu na enwiemu die emfa maw ababawa okwa Bible no asondem wo no yeka quotation untimi miem eduru ba bia asefem efere pa sade wa ho ofasitie a untumi enhu ye bia Revelation na manim Matthew ha debi V Adult Education say what the abusumi nsia pe kire wade ubebie Bible num ubetumi atworo check ubetumi atworo bi na waye obasima aye wuraba ye krachi ni na waso obi abetumi ababi uko sukuu no wanwie na emmom sukuu no wokoye no so wankokora eno so no betumi akire wade ama nwoma akonkai abusumi nsia pepepepepepepe obekire wakrachesem ama wawura basem so abasoro Abdepo Methodist School Primary ho eho ena wodi djuma we nyina yamfra mpanifo wa homatrufo iso na agimu enchiremu bia sede bema enwoma konkai ede ama wo 0245 690834 0245 690834 na eko na kosua de na enwoma enkoko enkai emfama uye pa Cement Cyber Clinic ye se clinic we amadia ka dise bia wuo Cement Cyber Clinic wodi djuma papa asokoma mpon ena wowo na Cement Cyber Clinic se enwumre menka ntra se enam sa yade bia wotu ase STI wotu ase na ansa na wode ni nyuro ebekam wo no agye se wode wafa emfidiem wotwumoja wodwonso na wode nyoma bi wurawura baabi ni nyina wode fa emfidiem na wahu se yade we poten ena aye wo na wode hu aduro ede account yade bia da wo se fa beda wom fa bre wo maso eye na wobehwe na wasaw yade eye ulcer na typhoid na oba ukomfichira na wo utwadwo eye liver kidney problem yemfa enko bema wodwonso na wo chemdia eye Cement Cyber Clinic ono kwa ena betumi adi wakaginamu na wasawo yade sa Cement Cyber Clinic wono ena de Cement Vital Herbal Mixture na hotedin yefra na gan wode abadwaso na emema edi bem ewo mpaso na ade chia omoyirenom ema wo mo piafo ye again edi mema kaginamu papa woko asokoma mpwa
ubenya bi ato na wokọ Ghana fa na nyina ba bi atunton abibiduro ene brofuduro nyina na Cement Vital Herbal Mixture wokọ na oka ye bema obi ene na hotodi wobo agan no akoda akora ye hu ye yankonko bi ewo asokore mampon Cement Herbal Clinic na nyoma enkonkai enfamayen 0279 356570 0279 356570 and 0240 616061 0240 616061 na nyoma enko enkai enfama enrada yetam asem chechrenche bi to ya pronso enrada yetam asem chechrenche bi asem no na che paw awadie mu nsam doso awadie mu nsam awadie ne kwa awadio ne kukuru so awa na esu adi ye papa na enrada ena na echa wono eye bretuni de ne nkomonisi kokọ so no na asem nyina ne se woni abrantie bi a yefre no kwadwo ameyaw awo enkoda emamu enan miensa mate ba ko afirim amana ye miensa enti miensa no ene ansa no na omo awo asetena mu no akoya kukuruhwe ase eduru baabi entokwa eduru baabi no mu dido fam enti se okekane nyina bomu a 365 days no ene omo beko a 360 na chese ene 5 no ni nyina anu na akoya sede na chese awade no mu ntokwa de menka entuetu awasomboa ene omo fra yakura di adanse ese awade no ntokwa wom na entokwa wom no ene mu ensensem no enrada ena abrantie kwadwo ameyaw hye bose sadia meyira beka na asem akire mu kwabra menka meka mesumi wo bika enti na anwumire yi abrantie kwadwo ameyaw enso ewo ha ensem a ne yire beka ye no de yampa won kamientie de anyampa sososo no won kamientie abrewasi oyosi na wansansi a ena yebehu duowe abrewa nkruma sabre enu a oyosi ye nene wansan so aba ekwai bi so enu nti ye ne papa yi ebetwetwe nkomo na yehu sede asem no esitie na nyoma akoso wano Asem Mpe Nipa dwumadie ye dwumadie ye dia ne se asem a akire wo so asisisem apo menteme ho ase eno na wo de ba ye di akire na ye di ede mawo abrante memo akwa aba ampa chomi joso sabe producer nyom eda ye tifri ni wura no udin de sei pacho efrem ko jame ya fri he pacho mi fri jusu dwaben ajusu dwaben pacho tuo serebu okrom pacho kwadwo anwumre yi pacho anwumre de boko me se anura my wife ne ba na kwese champoma na Mr. menini nyanto kwa bina bufu ti mane ko fan sim bibre ba ma mse bi pra ne kakra na mesrem de asie ne panifo kwadwo nim bibi pacho biti enra se de na usi frefre ye no me wogidie kase se na wutie program no wo abrabom fitiase se de na wo yiri AC kamba no eno na ka ye ne sam wo abrabom fitiase no enen nsem anu okeka to so no wayiyia no emra mesi akire na akwa se wakum aboa no watwa ne tie firi so no de nya ne sa nemom no hwe se wo abrabom no fitiase no oyiyi ne nsem ba no de eyampa ne de anyampa no usube yi ano sa de akwa kusitira maye yetie o ofa me da se me ka se me ka enkusi hwe me ne na ware 16 years ni me yere o do me so me do no na MC free 3 years ya na ade esie no me hu ne se gisi nyame entokwasa entokwa no so nyese entokwa ibi o wana ko ye prasem kra enti minim ade kro potie si sa wade nim minim se boni bi na maya na se boni bi nso no aya nyame hu ye mobo no mfa nche na de ekoso no mia mentiase ofa esrew tie nu a de sie na tiefu a mpatwomo de mo na tiefu etie nyina de mu tie ya anya mu de bia mo mfa nche me maye
na si mintimi kama ne nko bebre woni ma bia mu bobo na mfa nkyeme na mafom misira mu kwadwo yate ase de na ye dwumadi mu no ye kura na sumdie kwa so ne ye pɛ no na eduru baabi na se eduru baabi ne so ne nkon so ne nan na wo ahusuro besi adoso nsɛm no a na ya mpa asɛm no pomasi bira eduru baabi ade wo tie bi ne no se na me ya no amo ne tishu no so no de enti na wo pa akyɛw be me na kwa du bebre na wo yire bɔ wo se eduru baabi a ye no operation kura na wo fo so ne nada ho no kyiri ma me hwɛ e pa cho entisa nyete sai entisa da mintimi nye sa da na waka entisa se wo ba ya yo operation press na me poma chop mintimi nye sa da then 70 die bebre na mintimi kama ni nkusi hwe mintimi kama ni nkusi hwe se e chop around me pa entisa da so ya basrem si afon si emfa video no ntoso yemfa video no entoso emfa video no entoso kwan ofa so pira na yire no ene ade kwadwo na sadia oyiri sika ye no wo se sabin preduasa chakadum no ye ka chakadum ate ase wo se wo de tata no dodo wanu yire sei ala me pa cho entisa na de na se wo du kotodwesi mattress ne so na wo na si chance ne so no bia me kɔ no ho a because of mribi asema me ka kire ni nti me kɔ no ho a ompre any wo da hall me da bedroom be 3 years kurani na me kɔ no ho a ensem bibri na isram panifo manu mitimi nka wo kai so ka kire ne se ne ho nya akɔ no awo me ka se e mama fo mu nyina na efo me de dem academy adenti na so ka sa na obey wo je fo so kɔ no ho yes me pa cho na me se me kɔ no ho kakra na no why me sa be 3 times ti ada de to so 3 de na apufu na ma america sa ba no achiri kura me bra manim ma pa na cho nipa baburu be 10 anim omu nyina ma pa na cho ni wo fa manim me bra manim dwaben nyina ma pa na cho se abufu na ma america on fa nche ensem no bi kopiem court ho so nsem no so te sai court no me pa cho na ono da hola me da bedroom no na me yese ako ade a wo ye na ehu me serew ebitimi akofo nsim bibira aba oda hall me so me da bedroom ebia na me ba wo me pre na ko kikiri na ade osuya ne taasi ubeti esu bi eku ne yere ti me serew ntimi a ene o de ko sanam ka sana kan boko sa we are sure dana ntwantro da eti so far no free bra ware wo yire na wo mamu miensa no wa kontokwa hodo be sai de ehu pa wo mu ne de MC NVI bra ba mu de ka wukuni ayasem ihu ni senya kwa pani hunu senya kwa na ede ya ususu se sunsun bi na aba so entiasie se wona ato nsa wo 3 years mia free be 3 years ni die na ekoba se abusua hia ye no wo pata no ana me ka se me pata no sei na wasu ko be 5000 me kama na be si 3000 na me se me juma sei kakra enti me dan na me de meni atoso na ye sa November ya na wo ta be so ti maka kire no no akora woni bibia ansa na ade pata na man na se ka asemi ba yin pata yi maye o so pese o sa akọ no ho eno de sa na minim se bia se de ya me de be ma no na me ne neti a ya ware ya wo nti minim se de ya me ne neti de eduru ba bi kura wo so utimi twe no fom se wo pese chakadum no koso a utimi twe no fom wo twe no no nso aso ne baba akọ na de ne ko bedroom ho eno nso ya na ko ese nye gigigi bia ya odo yi ebia na ebia me pibia ya nti ebia oda hol na ebia maso ne nsa nye se me hwe ne se debi pani unim so asan bond e pa chominim o san bond no mchechuru mu se de ya bond no akasa o mchechuru mu no ni yikum na se o mchechuru mu se sai o mo ne me kan se o mo hwe me for 1 year
1 year. Omo show for 1 year. So one fansa can be more. Na edise na ato won say. Oh, be 4 months here. Kasa den. Be 4 months here. Because so catch them say your phone or your phone chair or baby and now when was sort of okay. Bond on 1 year. Bond on 1 year. Any D say na ato won say. Oh, be 4 months here. When him say what trash here pa. Patch of metias. Ujitum za. Ujitum. Nti se see a police chiwa. Ebe yo da na ebe yo ya. Oh. No twe waso wo court den. E ku wie wa fi ase a wonim se eye one wa do ho akotum. Patch. Ujitum za. Patch me jitum. Ti ma police nchew. We dey misrem. What trash you? Ma trash de okanda. Wo yire ne ti no wahu. Patch me. Wahu ni ti no. Na me pese me ma oti ase se. Wo sign bond na nkasa wahu yire ni ti. Hwe wo yire ni ti ni. Se we kura se nyo na abo no na wo kɔ nachi ena so wotere ye. Da me oh me kama ni kusi ebia me ntimi twantro. We ya we na nkasa no. We na nkasa de na ade bɔ no. Store gate no. Ya so so eyibi wo hwa edi umu sinsen so. Eja se wan kan no kura enframa be fa ho nwumre nye papa. Oh. Se man kan kyerɛ wa. Eja. Man kan kyerɛ pa me pepe wani mfɛ de. Opa kan no kure. Na asem fa na asem kɔ. Anye saa enframa be fa ho nwumre we no. Enye mframa papa. Sebe predu ya se wan kasa ate wo ho bon wo sa tagum. Wan kasa na ado ho akoto adwam. Ena wa sign bond se afe baako me yiri me mfa me nsanka no. Afe baako me yiri mini di na tem. Afe baako me yiri kura me home kura na kwa kwa akire. Ena enu baabia wo wi ankwa ankoto. Ena wo yiri wo don sa akoka no. Na we kura de. O se mdi ka busa wo se efiri so no yire na tena ye nyina ne na wo mamu miensa no. Ebro no wabo ne sei. Na de hi na ehu ena ase yi we ya. We so na akosa bondu yi o. Enti we no de na ade bon sa no. Oh, na rubber boo bia medidi mu. Aja, kan okre wate. Oh, rubber boo. No kure no no wan hwe yi a. Wan kan ebe ma asem foforo asi anwumire. Bo no. Rubber boo, rubber pretty a baby. Ti eno wo wine no na ade san ho. Ana rubber boo no na ade ball no. Ball no kure si ho sisi a me no kase. Ba wose no na me de ball no etwa no. Enti me oh se ni no ne kuta me na me kran so we no ma head enhu ni saa se eba saa na bufu enti ma head enhu ma head enhu. Okay. Atiefo anu asemu a ye de to ya paso na ye tu no sre ni abasa na wo manfo bi kura ba mu di si wo mo ano se twapia no. Abrantie no na abetrase no na de hu ewom pa ne se abrantie wasan bond enam tokwa eba ware nim ana wa ware nim nti no abrantie ene aban akonakra na ede ne nsansi pen paper so se ne yire no onfa ne nsanka no afe baako bosume miensa ku kre abrantie se wode rubber boo abone yire ti ne yire no na ti no na apai eda TV no so no mo fanto so mame ne yire ni ti na apai eda TV no so no o se rubber boo atiefo we ye nyina no mo bedi mu dance se rubber boo afan enye rubber boo a on pese obeka ne kure anya sadia wono a ne bond na wakosan no ebetumi agya no yani maami abe ntwetwe nkomonwie yewi a abadwafo ebebem yani maami abe ntwetwe nkomonwie maami abe ntwetwe nkomo enwie na afei abadwafo emrem asem wei no echepaw sasem wei enenno a wo mona samwa kasa no a afei no ahwe yekua no ono ankasa emina to no enenno ana ne buafu ye papa Dr. Abe, the sickle cell doctor, Dr. 1. Ye, samami way. Ye. Na mami way na dia ba ko ye me nwanwane se. Won fa na aduro no entu ne ho debi.
wɔfa na duro no tu no ho kra na wɔyɛ very simple woman a me kura me hu bi da wɔne wo sirisiri nyinaa no na wɔbusa wɔ yadeɛ no na wɔpɛ ano aduro de amaw na wokɔ na so yɛ hɔ a wɔde wo fa mfidiem ansa na aduro sɛfata wɔde amaw na wo ho so atɔw hoi heart no nyinaa wɔ sa malaria no kora de ne wɔ akyire malaria no kora de ne ɔtenete ɛno kora de aduro no foforo wa na waseɛ no ɛno na malaria no na sickle cells no sɛ wo ma no yɛ 5 na baako yare sickle cells di a uti firi mu a obehu baabi a wo ma no ɛna wo ma no dodo aka maami abe me mo akwa aba era ne mpom te sɛn nyame adumo okay adanse no ba adanse no eba bibiri ose na medical ka kyerɛ sɛ yadwuma ani ba akotem wɔ akyire hɔ pɛ na wɔsi wɔ twamu a enipa eba wo hɔ no enya asɛm ketwa na kyɛ sɛ adepa ne tɔn ne ho na wotɔn adepa so a ɛmfa de ɔteɛ ho ɛyɛ tano so apatrapa uduru hɔ no a wo nsani fa so tasifo no gyinagyina hɔ ɛno a ne sɛ ɔsɛ me kɔ maame abe hɔ m de wobɛkɔ wotɔn adepa ɛmfa de ɔteɛ ho amanfo ebu fa so adansidie no de gese mo ana mo bɛka na so ɛyɛ sese no de na asi biem yɛmɔ mpaeɛ nyame ahoɔde ɛna so yɛabɔ ɛda wase bebree ka yɛ ho a ɛde ani adi nkonim saa berɛ ɛne ɔma bɛdi nkɔmmɔ owura deɛ yɛserɛ wo ne sɛ kasafa yɛ mu sɛdeɛ da bia woyɛ no no na deɛ ɔbɛka akyerɛ wo ma no ɔmo bɛtie ɛde asɔmmerɛ aba abɛgye ɔgyeɛ akɔma ɔmo kra na yɛde anuonyam ne tumi ne nyinaa ma wo na yɛn nso yɛdi akyire sika ne kakra Jesus wodi mu ne yɛbɔ mpaeɛ amen amen mo amen na nti apɔ me deɛ ndi ahoɔden wɔ wo deɛ deɛ na yɛ ahoɔden wɔ mpa okupa da ne na gye so foforɔ amen amenes amen amen no kyerɛ sɛ nyɛ hɔ tina kyerɛ sɛ doctor nuro ni nyinaa yɛ kama papa mo amunim na mo to be coming doctor na adeɛ baako a yɛ na ɛyɛ me fɛ paa ne sɛ ansa ne no be fitting komo bia ase no agye so ɔbɔ mpa yɛ hɔ no deɛ na kyerɛ sɛ wodo kra no nipadua nyinaa ne wadwuma ne nyinaa hyɛ papa ne nsa na sɛ si asoɛyɛ deɛ na asi hɔ deɛ bebrebe hanyan pii ayaresa na ene yegu so oma edi nkunim di ase de kɔma Awurade oma ye hwɛ nkɔfo nsa de oma ba oma ankasa na mo bode wuro ma ye bebree asedan ka Awurade sɛ obi bia so ɔbɛba no nkunim die no ɔde kɔ ɛne ti ni amene ne ka sɛ na anwumre ni ame hwɛ ni de ɔyare de bibi ha no de ɔno atenka sɛ wabrɛ wapem ɛna me ka kyɛ sɛ anwumre ɔno nso ɔmra no magye na yaresa die nyina abo ma yedi aseda kɛse ama Awurade ɛno na meka na Dr. Abe papa da bia no so ɔbɛhwɛ a bɛ busumi ni a me no twetwe nkɔmɔ yi ba bia ya na mani abre pa ɛyɛ sickle cells no cause no na amanfo bi se yi ɔmo nwanwa efi sɛ sa sickle cells no ye de ni anim sɛ ni aduro ɛka wa na ka wo kɔ ɛho nkɔmɔ no ya na ɛhɔ no yɛ me de ɛno ni asɛm no ma abe no wayɛ abe a nka ɔnse bi mfata bi ne nso na nipa nyinaa ate ne din no sickle cells ɛno na meka ebi wogye akyenye bi de me kan sɛ me wogidi o wanye ndi o gise wo anom aduro no ɛna wonya wayaresa sickle cells ne de na duro no ebi ni ba bia gye abe heba clinic enti wo a wo ba yare sickle cells sɛ wo tena hɔ na sa akola yifire wo nsa maka kire wo mi ho anya afi enti sɛ wo trauma akola ne firi mu a ɛho aso die ne Nyankopɔn bebisa meme de maka kire sɛ enkwagye wa be heba clinic obra sickle cells undi ba bia wo bɛkɔ obi daada ho a wo bɛkum hu anaasɛ wo nipa ye wo mfidie wo hɔ a de teste ehu sɛ wo bi ana wo ni bi sɛ wo to na de bia honam yɛ oya na wanu madura wakɔ hospital sisa de bia honam yɛ oya ade ba akɔpɛ na ɛsɛ wo hwehwɛ kyerɛ kwa bisa wo ho sɛ
me ya sekla na me ya yarefo na so obehu ne san so age oba be heba clinic ho ho ne ya be treat be show mu ne yehu se wo ya yarefo na yarefo mo ani bi ewo mu ya ma wadura mo afa ho akodi unko hospital bi obi anum painkiller saa onim kura so ya sekla ena kura ba ko bai oba o se ne honam ye ne ya edra ye de ma obia just 5 days na ne ho atono akọ no aduro ni nyina wa ba o se ma me honam da so ye me ya me da me nda me honam nyina afemfem me nyina twetwe me na me se rawo ya sekla o se debi me nye sekla me se okay ko she video mu ni ahwe oba ye bom dwan o se me nimu da ndo ama be nom anti ka bia ntumi ansa sekla ya ama me na me se ya fan free so ama wa ntumi nya ho hwe sekla dro sekla kwa na esa ntumi mfa tipa ye dro bi amesa sekla ntumi mfa hututu edro bi amesa sekla me kira wo se sekla ye sekla says ye sekla says asas ni wo mu a me mfa ho ni ndro dodo abenu o de apa me ma no be se ankora be edu wo be num ni nyina wo na be koso aye wo ya ani nti sekla says ni de besrew no challenger bra na me nsho aya sekla says no de no obutantim sanye na aduro ne de beka no no de wo few kura na sa aduro de agim se baby ba ko peni bi wo ha wo ja be ba clinic oh kama na ho in heart no oh anu so no minti se obi so osabi minti ye na anu so sese ma Asem nipa miensa etwem na no na ba ko aba ya me na aduro wo de ko on fa report omre ye first pa ne star ba ko akwara ne ba no ase na ni nyina tutugu na me ma ni ndura no ye kama na me ka che ne ma me se omfa ne mra be share ne time wa ma me friend o se me ba me friend ase ade chie me friend ase ade chie be se busumi be nwotwe na me nte wo mo nka se na ye so obi se obeti ohun se ma sa ya akono obeti mi asa this akwara na frim oh wa frim she edro no se nyame amfa sura ma me se oboa wo nipa kro no se ma sa wie na ye na ho na fide me na metumi asa na obagi akola no na o ma ne ma me ndi ade no koma no o mo ko tra ne nchen ne ade o me ma ne ndro ya be wo ha na ne ma me frɛ me e se de mama akola mpesa me de ne bo na me se ade na dada ade fa ne bra wa mfa na ama oba no be ka kire me se sisi akola ne de edro ne de se ma mmemu a ebe ha no cause na me se na ye den na ekwa afini eno so doctor bi sin ko be hwe no nto me ma na duro na sisi yare na ye west be de ne ko hospital so omo nyi ne biom na me se hospital so omo jam so me nyi biom because eno na me start ye na akra na ye kama na se ka de ne to aso wa fa ama wa ko se ndu foforo de ama no ti se si ano eduru de de na ade bre me ntimi nto aso and the 3 days na ma me frame se akra na frame she asema me pese me ka kire wiase fo nyina ne se ene sika pe aba ena nanso so ahwo kire na aba wiase ne nti obia temi ka asem bia keke bra entisa hwe se woni adura enka yare bebre wo ho a obetemi asa sade obetemi asa na de obi nso obetemi asa ndi oso enya ne nwanwa ye ntina se obi kan abe heba clinic doctor abe kasa na so obeka bi anim guase abe kan because woni enkasa me wo tobo ase de obetemi asa sade nyina ye hwe oman Ghana akora na frim enti de America ne se wo ba hole in heart na wo de na ebrem ensan fa ne ko ba bia biom free hospital obra me ho street na wo fi hospital na ba me ho street dia me toa so ama doctors na boa ama ye nyina ya sa yare na ama nipa ne ho aton me medro de simple ya haban ene no man ketenkete bi ne ya ka fra se bi ti wo ya oba abrewa se nyame pangu esan wo wiase bibi tumi si bia obi akowura mu bi na esan bi akosan de bi etuo apa obi so wa wonkwa na oba de boba na meyi ni nyina ama etu aboba no another story and that's what the foforo aba o last week what the foforo buy and that's you etu aboba na make na no obenuma kwani ya na aba kire so da bia kire okay ya haban keke ya de kire so aba bia aboba ne hye bia ebe yi aba
mami hu enu nti na se kuro tu obi a abe heba clinic se kuro no a unye twa o ma ma sa wo mu kuro nyina wo hwe nipa ne na ho wo hu se twa ba akokora wo ho nanso obeka obi aso wo bi nti trebia na maka ma no ato mesi tu aboba me salutu wiase me salutu papa doctors se ebro mo so a mon frɛ me na kyerɛ sɛ etu aboba no ana akorabo ka wo bi na aboba no ekɔ kamu a esan kwa so yɛsɛ wo a wakɔpɛ wo boba amana ka wo na sɛ na doctor wono ba won ka no korɛ na me ka me akam ba ka me ka na me pɛ ensam bisa na mebusa wo no be yiwa pie sɛ wa akɔpɛ otu aboba de good a ene ma ho na bo esan wo wiase esan wo wiase ya to afrem ho sa ana me ka ho asem ba won ka no korɛ na sɛ wono pɛ so obewuo wono pɛ so obewuo me me Obeche. Niye Ananias ene ne yire ekoton wana asase. Na obidi atro e kire asuafo no. Ndi so oba na obidi atro a. O ye be hu pansa na waba. Ndi me di atro. Sanete. Doctors yeyi etu aboba ya wuyi firi mu eso eto nchen. Na hoyi heart no to nchen. Sickle cells no to nchen a. Etwede. Etwede so me fanto eno kura de so ne wote ne te. Ndie. Ena obi wo nso ana okọ toilet. Na ne kokọ bo yiba. Edu se ha nkofo bebre. Mema no bebe bo diaper. Enti se no nso hawa bra. Obu ana boja kura esan firi ho ba. Bra na no so ya nyama o sima pe bo acha 3 days na ho ato. Enti se obi wo henia ekum nipa bebre. Emma henia no kura de stop odwonso. Mema no so henia ni bitumi stop o modwonso. Enti mi ka cho se henia ye wabra abe he ba kan ni enyima wo amemba ya ye be yi se wonsuru ni bi na yi ya be gu ba bi nso aye wadura di ma wa wonsuru no be kwa kogu ba bi ewo ama ho ato wo akola na ne funu maso na hu sa akola de bia wo su a che se obeye frumatu e ba sa afa ne bra ye wadura ye de ma wa akola no fruman enye kese ne ho beto no se e ba se wo pawo awode de ene e tatahwe kura fibroid say no enye de nya na wo be hu moja kura ebu ha wadura de ma we melt nti moja mba bon sa de nankasa a melt free ho no mu na ehwo ada wo be wo sisi a enti se wo suro se wo be ye fibroid operation ba bi ba akopɛ ba bi wo aduro ni bi wo ho a ye hwe na so pa ya ma wo no seba na se nso pa de a ya ma ne nane a moja ntu wo hunu moja bi e ha wa dwene obehu ane se fibroid eni ho biom typhoid na se wo mu na etete wa typhoid so wan hwe ye be ma obrabo apro eni se wonya typhoid enfe ni agro enu no muduro keke abe he ba kan ne ke be boa e just a chane na awotwe fibroid no be typhoid no be ko ulcer na awotwe koko ye de fredro ma num enu anu no ye de ye ho no nduro no bebre eye nuane ene ye de sayare enti bra abe he ba kan ya kan se obi ka se maami we o kasado do da bi o asamo no me se asamo na frewrade a prostate cancer na maami papa ne ba ya wontimi njonso no o ma no duro that day na oh na se prostate cancer na se bia ojonso a block na wontimi njonso de efie ho na adwonso ojonso we wa ma ya ma wonko o de duro no ma na me de duro no ma no awo su no su fifrete no na me se mo hwe bi ma no ehwe ma me se komedan no ho round bra okọ ba okọ mienu me hwe so okọ wura adwaye ho me se papa etisen osu kitenkete me se ko ba akobra okọ ba akono ba okọ wura adwaye odwonso ye no olon nti adro ne ka okọ wanyi ni akampo wantia wanyi ni akampo okurupa dani ye fa number no tutu Oforisuo be ma me da se abe heba clinical dofo ye no ekasei e okumase tanoso apatrapa new site udu tanoso apatrapa junction na chese wadru ya so ya enesa junction no so de be mo hu ni ntem ya so dan kese mienu eye presby ana afi Roman Catholic Church udu junction so a sane popo no na utwa nsuo no na oye hyase se wo fro popo foforo na ko nim kakra bom se hotel bi wo nsabunkum so ni nifa so
Bo say a signboard no ho. Right signboard na ase a oto wani abo sa so ye no ho a signboard back on esi animu. Na kyese wadui ase ya enesa na wabegye wayaresa. Ne nyina mu no mpanyin sɛ ate ebusane agro. Ne yɛde ahomabɔfo emienu ato ama wo sɛ na be ya betimi afrɛ na wagye mu nkyiremu bia ne titru pa ne sickle cell yare no 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahomabofo emi no abeje oso nemo ye ka srɛ sɛ sickle cell no de kan frɛ na yɛnkyerɛ wɔn hyehyɛ no sɛ na bɛyɛ oba obɛboa ho empanyin sɛ yɛkɔ no manu makro mu a yɛnyi mprebu wɔ kwam ya sɛ nipa bi ayɛ ho duabruni ɔdaada nipa ni bi ntie srɛ ɛyɛ abe heba clinic kuma sɛ tano so apatrapa new site ana odi wani kyerem na wabɛgye wayaresa okay abe heba clinic ɛna wote ne nka no maame na so de bi bɛsɔ so baabi twɛn maame na for asam no si wonim sɛ obi wɔ hɔ no ma sickle cells na wakonya ne dɔfo bi ɔno nso wɔ sickle cells ne bi na ɔmo pɛ so ɔmo ware doctors say ɔmo ware ɔmo bɛwo sickles sɛ mo ba abe heba clinic hɔ ne de sickle cells edo no ma mo mienu na mo no mo a mo wo a mo wo sickle okay enti bi wo a wanya wo dɔfo bi na wo pɛ sɛ wo ware no na bibi sai simu ntam ne ntia busua no keka ho nsɛm ne nsɛm bebree no me sure boss sɛ wotimi ba beto aduro no bi na wo no mo mienu nyinaa pɛ kora de a sickle cells no mo nwu bi mo ba wo bi nyinaa bɛyɛ kama abroche na wo kɔ a wo bɛkɔ wo visa bom twan enti bra abe heba clinic wo awo na wo pɛ ne yɛse ovaries na yɛ ma abe heba clinic ehwie firi mu ma wa wo no okuru mu ho de ewom ebe hohuru awudie no ye hohuru mu ama wa wo afa ho sɛ wo yɛ bɛma na kwaboa no wonni bi mɛma no bebree wo mu nni nsuo kora wo na no sister bi frɛ mo okay mama me de me ne bi krusia nsuo na nhwie mma na nso so ma ya me nyinsa na me se wokuru na nkasa hu nsuo na bi ni hɔ onni nsuo wɔ no ho nti wo pa wo ne nemra ɔne ne ba yɛ hwɛ 000 onni okay eti fade bra wankasa nso bra na wo wobenya ne tententententem erade nka ho wate amen okay maame yɛn fa mpai bɔ no twato na yɛnko yo nyame ahode ya da wase de waka fa ya munie wona wo siesie nsam no nyinaa ma ne to asom ne akoma mu na fe wudi akire ba na wo bɛ hye ho anuonyam erade minim sɛ bebre na ehunu amane bebre na epra bebre na bibi hye wɔn erade di wɔn akyi bra na bɛ sa wɔ yade ye nyinaa fa anuonyam ma ya da wase wo de wo yama yɛn na wo so ye de hye wɔ anuonyam da Jesus we dim ne ebo mpai amen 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 we dey any a wote ye abe heba clinic Dr. Sampa Dr. Sagro the sickle cells doctor Dr. B na wote ne nka no yade ahodo pina na wosana sickle cells no de mami wode agini din wo wiase afa na nyina holy heart no so asem eno so yare foforo bia na sa yade we kura ya na abro ho hiafo na eduru ba bia eka wo mo yenkota no so apatrapa new site ho na mamia be wo dini juma na wosa yade ahodo na kropo twedi ampoje ho na se wanko mamia be ho a na ene wato ho atwe aje se wato petetu no mamia be na motene kano Kangen alkaline water yanum suo na yanum suo so ani yanum supa yanum suo na yanum ensuo alkaline wom na ensuo alkaline wom no eno na kangen for say omode abepiem ewo kumase ha no omode abepiem ewo asantemam ha no ye kanjo ko se kangen amadia ye na ema pemfo no edi adanse o ema pemfo no wamudi adanse ese kangen alkaline water no womonomu a ye womonomu omo no wuwi a omo ma no hutwa womo ma no hutwa papa na kangen alkaline water no 8.5 9.5 alkaline
eno ene akala no na ewura onipaduam said ye doctor otowo be kan ye no ewura onipaduam a ya de bibre bia de wo onipaduam akala no betu ase afiri ho umpewe na apede se wugina so pa no anom akala no ana kanje na akala water no abosome ba ko a ubehu nsesaye yinso na aka nyina afiri ginim yi frim na kope kanje na akala water gum said ye be ma nwoma akonkai ensuo na aka nyina no acid ensuo aka nyina no acid nusu akala wom eno na kanje de abrewo no yakobra ma UGC eho abawa rutu akwantepo no so eho ena kanje na akala water omudwuma no omudini nyina ama enwoma konkan num su papa na enkonkonkonkonom bibia emma ohu enchero yase water is life, water is kanjen, water is life, water is kanjen yakonom kanjen na nyoma enkosoro emfamayen yefro omo ahomatrufo iso 0507 379474 0507 379474 ana 0241 449191 0244 0241 449191 0241 449191 indeed yanko na yanko pe kanje na kira kwai na emwo ye yie papa eno ena ebeboa ma nyoma akonkai edi amayen ye Nana Kodom Company Limited sie Nana Kodom Company Limited sa company we na aba na ne ba wo ba ye no odi wo yirika yibita sa badwa so ena wode Aaron Orange Spirit Drink so abadwa so na wo yirika yibita se no ye bema be so de wrenchen wonom a ekoyosi simu adwuma wonom saa wo yirika yiri no a ekoyosi simu adwuma na afenso didi a wonum bete apietete appetite no appetite ye wo yirika yiri na wodi nubrane haban na aye entiani no eda brown ye wo yirika yiri amanfo tugu so na wonom hangover nchew wo yirika yiri no wonom hangover nchew omono wo yirika yiri no sano me de mekan se aduro no na de bia na wo ya wo ye ni ye no ya na onya unse ne me ba nipa ba ye na bebusa na maka so munya botre be se nana o me bi wo hanum na ayenton san wa de na emum ayaduro na no maka cho se minim se on se sompa ha no wo bo ade bi hu dawura akwa kire wo because nana on sa oyiri kayiri e ba ye nche Baba bia obeko bia oso kwakwo chance say drink ba no num bia no ukona buso yirikaida na no ye mowa ade panato say ti ba bi pa na grofo bo na mo kai na say ba ko nim no so mo no mayi mo ka mo bo hu dawuro yi na nakodom edi ba kom dia ma no o ye oyirikaida na nakodom me dia me say ye nubra na bebe na nanso bebi ofa na yi no wo se nse bu a wono ma ade kwacha na se bi uja na utikura yo ya Dabi na me den twan ketenkete kwa na na emefe no unse ba ko ye odi etie bi ho aha no as a Russia for no unse Russia for so ro mu fruma omo nam sunom sa na so mboto na ya so ntu konya na utwa ukonya na utwa bi ko easy to carry na unse utwa bi ko to yi kai na ko dom sa na odi aba ne de na do no odi aba de anu ode pa na oyiri kayiri no anana na ko dom company limited no ewo fuase kokoben ofuase kokoben newo wone nana kodom ahimfie no ena edi ehwani mu pe wedi tie eni ahimfie no edi hwani mu pe na kumasi kuropon mu ha no upe bi ato a enya yira kwan kwa yenko kewo Dr. Mensa hono no kewo wokọ hwa baby atuton sanyina oyirika yiri wajini din wo papa na wodi wani krem ewo Atonsu High School Junction Bonasport enyena Bonasport wokọ hwa ye dope bia ye de bema na wokọ ofoto sport so a atimati mase na se me kofa ho memei eyirika yiri se show mu botomu ani na mu sisi mu aye den enwoma sori wurechai
na sese kura ma no na etokọ mu omukuru no mu ma no na etokọ mu omukuru nom na wudu ani chem e wo maadwoa sport so a woyiri kayiri nya na wo ho woyiri kayiri enye na wo ho kura opa no dodo atopa dia na wafre wa homatufo yi so 0541 68 8366 0541 68 8366 na nyoma nkonkan enfama ana 0240 692855 0240 692855 yensi su ebiem ewa ha homa wei ebia na ne mienu nyina adum frewe so ka ho wate 0246 914372 0246 914372 na nyoma enko enkai emfa emma wiye papa asem ana ye di ho enkomo no abrante kwadwo ameyaw na baby ebobo nsam no su koduru ye no yabusa no wo se ne yire ni ti no wono a enede ade bo no na empokura no entokwa ewa aware mu pa adansedie ne ho nkomo bi a yedidi kire se entokwa ewa awade nim na yabusa ne sempi efa de ne yire ede ebobo no enro ada no eho na baby a migina yabusa no se eyampa se wakosan bondu bi wo possession ana se kotu amana san bondu bi wo se yampa wajitum wasan bond afe baako na yede hwe na hwese afe baako abrante entonsa enhome dendenden manframa ohunimu frama faayire nko ana se empem wo yire no empokura no se wankrokro no na okoka asem bi to so se wabo no ebia na nyampa tieni o enso so esan bond na wasaniti no wode wakoto esem eno na wagi atum se wasan bond no wasan ena me se ne nsem wa wokeka no wo hwe no fa no kwanto akwa so anya sa na siesesa ne dabre enne de ne koto da ba prochi ne ye kokoto ho se abrante no aban ensem kan ye wone ne koye ne odi gu nkrata so wafom a dien ena wo beye eho ne eduru ye no enunti sabre abadwafo no enso aya yirede omra samwa abrante ameya wo bedu Oforisuo medasi bebre Oforisuo on ayama ni pa bi ntiase yenche ya tiefo mia edofo pa aye asew kese pa ofri Australia ba Osei Aboagye Reverend meboa evangelist Osei Aboagye bebia wo bia no ya chia wo se pedote oho na wo ya chia pa Oforisuo ho asem we no yanura ye koso na ahwe ya na de otenchan na ente enoma biase opani adauma ye pese busa menwa na busa nsem kakra na asem no bebia kodu no sisi no se wo ye do kotuma pacho nkura no na hwe wo mo pacho me yi no ani kasa den wada roma pacho ye wo amboa okay du susu se ye ne yete yi ye do kwa kotum ne ye ne agya se bi ye ne ma ho ana wagya o ma ne ne akohwe o ma wo pene sa pacho Mr. Mdiesi bi am question na me busa o me say me kwa akohwe me ma because me mo me yire me mu obi a me nkobu obi so na mabonten eti mpese me busa o se sisi yemfa nkotum na nkora no na be yo mo o sa no de mam but then mpese me catch on say what a bondo ase dru me bi a court home bebi akosu agu no yentoto bo nko ho ene na me kasa ase macho bebi mu ba o se de ne wani mayem ise wani mayem obo pa but ebi mu ba na ye no mu kasa se ya ni ye bokọ ma mo mu dru abonten a wode me ko ho de ne ye me wode me ko ho de ne ye me bibia bronsam eni na eni agenti bibia na ye de akwasha bronsam o se sia wotia minim ne ye me ye de akwasha bronsam no opani yenwisu ye boss kaka obi de hye ne wakwa akofa no enura enye ye ne obabi amote ye nim hoda but enura ye program nipa ba miensa se mienu frɛ sɛ etesa otabo no hwe nipa otu adi asempa udini yesen
ai aja wan aja me yaw edi ekuta na asante din ame yaw nye di ketua eti se de wositi we me kura na me ka se bia we yire ne bae no na mafo mema bia sebe o omo trouser do moto e na omo yesa de we se Robert penifo se ye mo abrewa ye nsum no o kan raba asem enra wo se nya wo kura nya wo kura ade ye wo nti raba na twa ne tisa aha tie raba na twa ne tisa de be pesa me kan nyina ne se mamenka asem nkyerɛw se raba kura ne twa na se ka wo trase hu se masa bond papa bi ne friend kwa mo yampudu na ho ode nche so ode ne saka ode ne ho bepem wa so na wo bona o se aba eti wo bond na wasan no obi abetima da wo yire no obetimi de ne ho kwa atwu asa kwa ekezi tia wo se waboro ye beji atom so ti asudi da wo so but ya ne be sre enra no ye no kasa no se enra no me no kura na kantempa na wo se na kura na wo sa utifie na asa ye o mesa munya no kwa manbra mon ka je no fa drop enra ye point nsu to ye no yire ne gina at this time na sa time no wen ade a oton mu ade sa ye friend sen story says ya na atia no bacho sisi nana tie de make say so na atia no so no bia ma wan wo de enka no so bia ma oba no bacho bia ma aye de na se o chinchin misa na makwatra no oba ni nam na eniye bia wo ye no opani de pesa me catch bra beti nyina bra beti a woto ma akura yiri na etua ka ewom eno asem we de mpacho ache kakra unje ende na me wo store no ya na me pese me no asem bi ba se pese balance no ye pese obi be ka se ene ma do ma sem ba te se the radio station e bi ye no ye de ente sa ya na ye pese ka sem ba se ya e ka sofo de na mo na bro ati ade na mo ha na ka ewia ne abeka ni nyina bom ne yiyim ba asem bo balance because when no ade a wo de ye wiri me na obeto me ha na me dana ne ma sebe empanifo me hwe oba no no kwa na ode no ma be tete wa because de anka duku abosu sei oyire ne de nya de opene se wode wasem ba betra se wode wo ba hawo ba de ade na du nani enyan wanye sa wuku no yese ma sidan openi wa ya de se wa sidan enye yize but ma menka se mi je krobi wa na krobi to aso naira power mo ma sidan oboku transport mo mo ko etemfa wo da ne wo ho se bi no ni ba bi da emema ne bebre pesa ade no me kofa no kwa no ni ba bi da na busuam kwa sika ni wo me na makofa no wo fa bi asidan wo nwa ba ma bi asidan masa Saturday ye twa mu yi woni makuku danfo aye de nete agogu om so e wo fam ya omoko ebia bobra aso de omoko eti ya ba sese wo tia no enne no de tisi ma prosifo chiw ne amaba omuti opa ye bet ma from mama omaba but unim bibi ye pese ne wadwen na da utirimu no wo sese free sa no ma no wo sese free sa na me no de ya me yakakra wo ba no onyim namfo bi ye pese bebo ne din wa fidie so na ne baaye na pese nka sebe de wo ka de nyinya etisa because mu na minya ya sa na ye de atete ye na beba se na so no sebe mpredwesa ye ntu fo sebe buroba ana de bia obenyu obi a obeba nim obepa ache wunti se kokoto no mpanifo na kwagina no mo sreye se de utum meboa ye be se opani emema tra na de bia ye nkase woni musa me anim ka memempe but adwuma masua no etisi ye ka obi anim mempe but ene ade a wo yire koso no amanfo obi kura na ka che o se wo taaye opani pacho ni msa no kaka onu msa da pacho wanu bi da je waja na so da so mu kan kro yisi ye be monitor pa o asale sa police for ne ba chiwa ko no enim de ombeka but ye be monitor na ya hwe oba no store na wutimu no ma oba ne ko cha store ubie ma no ne mo oba no na se de se so de ma ne nye se wo fi se last year me de wo fi se wo ba no sebe mpredwa se ne wuti yi obrane mo ne bede minim so oba ne ho afono umpe ni bie mu a ha baby echichira boa no mo se edan ehwa na ede ye mantam abo no ye mantam no ehwa na ede ye san fa ne ko ma na busuafo ne na se de man edan no susu se oba no ombi
kanekase ne yɛ record wogitum ɔbaa ne ka dan ne ho ɔbaa ne ka dan ne ho ɛne ɔpani hyehyɛ ɔnɔma yie deɛ mɛtumi aka kyɛw no ɛnɛ deɛ ɛnɔma wɔ yɛwie a yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ why amen Odifo Oforisuo asɛm no ɛno a papa ohiti ne so sɛ ɔno ɔyɛ awɛ ɛno aka ɛno ane ne no deɛ wakɔfɔ kakra the way a ɛnɛ wɔde mpanimfoɔ bi baayɛ no na the way a panyin ni fa so kasa ayɛ no yes wakoa me nsa Odifo ma menka asim jo Ghana no ho Ghana no ya hwe yi a Ghana se ya ne bɛkɔ because nkrofobia yɛ ɔma dwene sɛ wɔn bɛkatakata ɔmo ani adinsɛmhunu na ɔmo de nananom abɛpa akyɛw ɔmo de farifoobia bɛpa akyɛw sana Ghana ne yɛkɔ no this time o Odifo mpɛsɛ mewura mpi wo de ma menti Oforisuo na wɔn nyina akyi no nyame adom ya posifoɔ mo ɔmo mu ni mmra yɛdoma ba bɛka yɛnsa posifoɔ no bi nom nyame adom ɔmo ba bɛka yɛnsa ɛkwan bi ya sɛ papa yi yɛma mmra no ɛyɛ adwuma anwumiri yes onkofie o onkofie da because ɛkwan yɛ papa wo yɛfa so no sɛ hwɛ me kora kapɛsika me ponchi wɔ ne ho ama hu sɛ yes na yɛ sɛ papa onkofie ne ɛbɛkofie wodi me kora bɛgya aka sɛ ɔmpie me yɛhwɛ no ɔmo akyene prɛko yes ɔmpie yɛbɛkyene dɛm ɛwɔ sɛ yɛdi hankɔpo gu ne nsa ne yɛdene kɔma gyagyi no a ɔma ne sa bɔndo no ne mmara yɛ adwuma saa na Asem Mpe Nipa yi na sɛ wote fie na sɛ wo so bɛboro wode wo yere bɛdane dɔmata bɔ mu a ɛna dondɔ kyerɛ moto no ɔbɔ mu a you shall see ebia na me pii wɔ Asɛmpa ma Odifo nka ne brɔfo meka brɔfo no wobɛtiam Odikɔ yɛkɔ you shall see that's it what I say ɛmɛmɛ bi din sɛ hunu wɔ fie a masa si ampɛ mu anka papa keka brɔfo ɛnyɛ deɛ ɔda duro mu meti me nsɛ bɛkɔ hɔ keka brɔfo Oforisuo yɛma mmaa no ɛnyɛ fa hodi a yɛabrabɔ bɛsɛn ɛsɛ wo sɛ gender minister memfa ma wo sɛ anɔpɛ wo na abufuo no nti no ɛna woyɛ sɛ nyamboa akyena ɛti kyerɛ madorɔ me drugs kama a mede bɛto wɔ nim me patient bibia oh yes sɛ sɛ no mene aborɔfo ne nam ɛti wode tɔ no sere me wosere me no wote hɔ na woma ne ma ne yɛn chief producer ɛne wokasa na ama ne ma ne wototo papa sɛ nyɛ wo na aboro no mena mbɛboro yere pa ne ti na yɛwo ankasa wowo na wo nua ba wodɔ na ka bɛne sei yɛfo ɔbɛyere wa na ha mu ɛsɛ mu bɔ ntonko wo nwa asa kɔboro no na ado nsa bɔ mu ne nkɔ abɔ na sum ne yɛ meyɛ kora nsɛ ne nsa wo ankasa wɔkɔtwo mpena na wɔkɔtɔ deɛ huo kwasia kɔ a na wɔtumi anya daagye ɛde wote ɔba bɛyɛ Oforisuo me hia ne nsia porifo nsom ɔmɛfa ne nkɔ na baabi a mewura ho yɛ koraa ne sɛ atiefo mu tie me yie paa wo baabi a mewura ho yɛ ne sɛ wɔpira no wie yɛ no ne yere ne sɛ na ɔsa kyesi no koraa sɛ ɔbɛsa yɛ patar kɔnte aseɛ na nkura nketenkete 8 years ɛne 5 years ɛde ne kɔ so tene papa kɔbrane wado nwi sɛ kusie na wote hɔ ɛnti sa sɛ sɔfo ma abrewati amrem na obuafo dodo mesrɛ wa abrewati amrem na Odifo ntimi enkɔ nanim biem ya hwe ya Asem besi baabi a bɛso ana ɔde asi ma Jessica no tise sɔfo me de ekɔ no tise ma ene kora makɔpɛ dan bebe so ɔtene fi ɔno efie hɔ de ɛwɔ sa wɔtena hɔ na Oforisuo bɛma ewia sɛ yɛde yaw na anya wo ya yɛnya wo faye da ɛno ada menka no maame ɔyɛ maame prɛkopɛ ne ho ɛfɛ paa obi a wawo mamu miɛnsa na sɛ deɛ no wɔ city ha sɛ no mu no na sɛ yɛwura kwadwo ɔka sɛ ɔbɛbɔ maame no a ɔbɛbɔ ne paa ɔbaa yɛ ɔno onye nipa kɛseɛ nso wɔ metre nti ɔka sɛ wɔ so ne mu abo na wɔbɛbɔ ne paa na me ewiasim ha sɛ nom da bia meka na nakwabena yɛbɔ a baabi a wɔ bia mekyea wo mehyɛ ase a mene ne tu anamɔpɛ adeɛ baako a mehyɛ ase bɔ ne kɔkɔ wɔ ho na wɔnyɛ bi da wɔnyɛ bi nso da sɛ bɛɛma a wɔbɛtɔ ne nsa no ɛne mɛma wakɔ dada bɔn pono akyi okɔba na tournament na bie mu a meyɛ okay ɛde sɛ deɛ nu a mekaayɛ no sɛ wɔn nsa bɛnkum ha wo a twa ɛbɛyɛ na sɛ nifa ne ha wo twa ɛbɛyɛ ma asa wo de honam akwa mu baako
Ebeko Osei. No na wo se wa mansu afa okunu no continue. Hem wo se twitwa ne nza. No mansu afa no. No na dey sa. Esu na ama ne baba emu yi. Asem bi wo ho a enya asere samusa. Abrewati ayenko yanim mfi wo mo. Asa yanko wa na so se atweme sa. Wa na onua mema ne wo mo. Eja. Mi ana mi nua mema ne mo enyi wo fi. Efi wo mo. Yanko yanim. Mi fi mo. Ja. Ya me kan say. Bema ya woto ne nsa de. Mema brewati a. Oye me tamfo number 1. Because akobo obi di share. Na so free to say pe. Of course ye kasa obo wa ebusua na ye free mu no obi ane ba bia wo free. Obi wo kura ya ton ne dada. Wo de won sakwa plan na team kaja to no da wo sorry biem. Na ye de wudin e na babata ho say ye wura kwadwo kwadwo ame ya na abo ne yere ku no. Ba ma wo kwotene won side. E no so kura ye hwahin. Eno ye no krampo no o eyesi aduane anko wa meto no na nabuchi aso no ana ma mbuchi aso ne echi wo ba ya na nyim nyamfo a wo ne ba ye ese wo fa no no minjindi ye se o na asa wo maame na se bisi mu fie na ebia nso peke de a but minjindi se ne wo ho ene wo ho krampo na ene ni bia ba wo kwato won sa bo obi de hye sese ye kwosere wo bia ana se panyisi ye fo obi ade ye ne ye yemfo obi ade ense no hwedati kwa me bibia ha me se ni ti na ode boy no me ode bo ni ncham ase no mu a enka mini asem bia ka enipa pampam ase no ekoyeti kwa ase no no ahoɔden bia ni hɔ eni ni nyina yeti kwa ase no na hye na wokɔbo oba se rubber na wo so ode bo no fo so ebetimi abase ya rubber na mamenka rubber eto no onsa ya no eden ya no ma ye into ho no ma rubber na emu ye du ho enti ebe basa rubber na betimi apai ni ti no said the work say rubber bone wo de bone ebetimi basa rubber bone but ebetimi apai ni ti no bi say wona ho de bi anhye da ni ho sa na wo boy yire side ogo sign bond eni be 4 months asa 4 months mu ani o sa asema koye enti wo pa je say wa betena ase enum no yenya wo sa wo pa chaw uko police station wakwa akopa acho wasa akobiem wasa akopa acho ya sa san bond ama wasa ye enesu so a wasa aba ba yenti yenya u free na konti ukwa no wasa akobon da bia na yeka yese kroba da ko pe obako wo mabiem ababa we ya obetina henry ne nkwa hu hia yai se wo ba hase no mu ofo so ya nhwa mfa ba bia hye no ya mfa nhye ho a ebe frato se ye ma police afa na se ye ma ni free to se pe ye dia ba bata ho yenga se no oba Sompa se no e no mo kula keka do mpa bia mpa nsama kente no ombe ka do mpa bia wie ya no e na omu ja no asam ne trasa ye nja asam tra wa ha se no mo sa enti ba bia hye no ye de be hye wo ye wie na ho senka ya bia na e wo ho no asa wo yire eni ekunu se mpo no wa ye ready na se wa ye krado se wutu afrifie ho a wa sade ye wa se wo ye de mo oba no ye be hwe se wo be ye oba no on hye na adwiri mu se be ma ne ma ne hye na adwiri mu se edan na wasie da nyo no ko ane dia ye chamo ebe chamo tu ya waso obi si dan ya wosi ma ne ma ye ti asiasa ba oba no wonye lebrani okofo ne lebra krapa nka betua ne ka edan no wode mu chamo pepepe wo wi ansa na ebia nkwada ne de kra asa ba wo die nim eti wonu ma ya no omu yese e na waye osi akwan e na wankwa wase wankwa no ya me rough no odi me rough no wankwa yefa baby a wokofa ade no se wo mpa ekura wase maka menwe ye enya by force se ware okwawale oba no aye oba kenkega oba che wasi so na wo hwe wo ma wo mieja tonga nti no da bia na obo no popo akwasu ekumenti no da bia na obo nani so ye friends to kura body senti no da bia na do se wanani enko wiase akura mpo da wo de rubber ekwa akobo na tikwa pa na dia nani nyame anya adom a enke betimi affect no enti ye ka kire enua bema no wabeduru ase no mo de obo ne na na bi da ba ye mpase ade ni beto dwa for now na waba be ka na asabo awie ye nja ne ma ne nkokwa ye de ne be ma aban owie a one aban kodi no mo to aso enkwada no ekwan ye be fa so a wonom obi be kwa akohwe obo enne no obekwa akohwe wono abrewatia na kasa ye no ansa na ye be kwa computer so adwadie no ansa na ye be kwa computer so adwadie no abrantie kwadwa me yaw se ka so be kwa koda ne paso ane eboa se ka pa aso koda ne paso a efiri se abrantie sebe producer yenta no ena yempe gire no so asem enche no ade a waye no na enye enti ye hwe ne ye ka we no
ye de aban so de e ma no asotwi bi aban de be ma ni bia na se fata no esan se nyo bi de ne sakosi bond no so se wo sai eno de mema mana ye ready e wanim ho a wo mo de no ekọ so obekọ akoda ne pa so anya adwuma ye kọ computer so adwadi emra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhom and obi de yade ato abrabo so am sebra abe heba clinic beboa abeba matia kanso Obakus. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. But I say, now what him say Ghana dear, the biara yes summer, and a weekends beyond so yes, S-months. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say yes, yamu say ya, na o yirika yirbites ninimia aron orange spread drink. I'ma say no, I different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear, abedin to a year, and I upon to piano or you can repeat as ninimia around orange spread drink massi no cock quick minia GB now so far taste babom or you can repeat as see now your difference around orange spread drink no many yansem one tom many pa won in fear do much and sesa open for no FDA aji ejedi nkratu yi atum. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Dina ne odifo Samuel. A wo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena eda wo so. Otoni ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri nsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nhira. Dina ne odifo Samuel. Akwanchereja. Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo
ahodoɔ na nea ɛyɛ anisuo ɛne deɛ yɛ honhom nyinaa wode bedom abe heba clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa so yɛyɛ bi ɛwɔ abe heba clinic wo hwehwɛ abe heba clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumasi wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 sɛ yɛ honhom ɛna obi de yare ato abrabɔ so am sɛ bra abe heba clinic ɛbɛboa Abeba. Matia kanoso. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu awutie no. Asem Mpe Nipa na abrantie kwadwo ameyaw sabrei aprosifo aba befa no kɔ abrantie kwadwo ameyaw aprosifo abefa no kɔ esan sɛ ade a wayɛ no etia aban emra odifo Omonya de nasi form. Oh yeah, on say Osei Magana mlano. Aya juma. Aya juma. Enu ntina ye nyina ye prese ye benya gender minister no. Na yetimi ahwe enkura ene ma ema omosisu omo fefe omoni monyam no omo education sem be koso. So what I say, adwuma bebre ne pese ye e de bo ma win. Enu ntino se wo ye be ma na wotifie na wo tietia oba wankasa wo ye mba efa hodie so wa jai. Anya se beto ye ni mu a ba bia mla ne da no ye de beto pepepe wo ye be ma so na se wo sisi wo yire e ma no mo bre wo fosi wo se de ma ni si bre no na wodi ade abrantie we ye no se ye ma no koda ne paso aka emwa ma ho oden de ye me de kumi kwa ye ne nsan kwa no ne nsan kwa no de bo ne ni so no o se nkwa ne timi wura woni ase wura wonim ba bia abre ho ne se yes wa hu se wo ba no wa pre odi fo tem ye o wa hu se wo ba na pra na ne ma ni pra ye no ne mba ka ukra no ka eso yam hyew na fe wo peso sa akotia ne so ka na kire na ne ma no ye dai ehwe so be ye pata ukra so wonti ase e de na omo ma me akọ hospital pata ukra wonti ase hwa wosem no ba betra se na me pa cho bonsam ne wan da bi bonsam ne wa woni wa eduru ba bia mo ma ba ifu okra home eduru ba bia mo ma ba ifu home ofoso asaba na oka no na se we na 2 mi na nya be come inside ya so me wo parliament ana Frasta house wa na se mla ne ya adwuma ankasa America wa ko no ankasa obete de ko na no na adwuna na ka wo se ke kokofa no eti e be sire wo ma we num sabio wo ya brantie na se wo si wo di mla be hye wo nsem a awansana wo se ye kruntu wa wo do wuni asem na se krutu wa na ono wa asem eti wo difference wo hwe yen na se wo se wo be di boni a o tam ne so a wo hwe wo nyegifo dabi ekoba ne saade a mo obi ntrafik ka se eduru ba bi a de ode na asem di kan ba ye ne ye ka bia dabi wo de mu nyina mo ne tua mo kura mo nyina mo hu se ade abrantie ye entwagie dabi ofo so na eno nye nipa miensa ne dadanse sento kwanta akoso ye na nanu ne ba be patch odo kura kan ono kura ba se o se abadin o se ye manim sam so kwade eduru ba bi kura me na me ma baba woni sika no hospital na we na oda be pa ho we ya chawo ye maningu ye ma na oda ho be pa we ya chawo obo so ntimi nya saade no odifo Samuel Prayer and Counseling Center odifo Samuel Prayer and Counseling Center abiye brem odifo Samuel obo adwuma o odifo Samuel wo ye adwuma papa wo sane omanfo free wo mpunkyerem wona wo yare wo gi wo mo eduru ba bia ye dokotu asupitia wo honto adokotafo si yenyiw adokotafo si yenyiw na wo kasa kura wo yade no wotini wo widiem se wo honto na ye yiwa ehene ade wokọ ye sunsumu yade na sa sunsumu doctor no ene odifo Samuel Prayer and Counseling Center se uko odifo Samuel hodia akwankyere ketewa bi eso afomu ata na oje aba na ayaresa aba enu nti sabre me kanfo odifo Samuel edi amaw na odifo Samuel se anwumire me kanto se eye ka na promise and faith ana se yade kwankro bi na abeto so eye court amane wanya asem wo court na adwuma no sem no ho aye den na adwuma no nya bie kura no kropo twede po da roma yama odibia na yama pania
post yi obi so say why you see akwan oma post yi yemfa ma the bibi tem bibi yam emrante ya na kan bibi yam enu ntino yanko di for some prayer counseling center ade bia ya nansi chekere wo ama wabrabo no unhunu so wabrabo no entumi enkonkan odi for some say anwire bra wono kuto ne betumi agye wo frisa wo putrim abrante ya untumi enwo ba untimi enwo untimi nto bedin paranso unto obi da odi for someone kwa ne betumi agye wo be ma yenko odi for someone ho na ade bia yo si akwai bia no ade bia ayo si akwai bia no odi for Samuel entumi enyew ye papa wei wo bo adwumo bro ni fita ena be bo na baso se udi dwuma papa na waseme kan tro se ade bia Bible anka ho asem ade bia Quran anka ho asem onye kunuma me onye sikaduro onye obi kunu jenema me dabi onye saade no krakrakra eno enka eno nye ni juma baby eno nti odi for Samuel say bra mensia hen boboa no Ejaba family house ho eho ena odi ni juma yefra no ahomatrufo iso 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 na ufre mienu we na enkwa agi baako we kan ho wate baako we so ebetumi aboa 0265 441995 0265 441995 ne kommentia he boboa no Ejaba family house na yenko gya kwankyere papa ewo odi for Samuel prayer and counseling center ewiye brem ono kuto ena ma dwadifo enye dwa ye emayi nya sika o wo monyo man sa manfo tugu so ani yenko odi for Samuel gya kwankyere na nyoma enkonkai emfama gifted intelligence wo frɛw na gifted intelligence say brabesuan sanu dwuma fada ba akopɛ esuan sanu dwuma said ye beya obenya bibi awasa usrem said ye beya obenya bibi dia to botom enyoma be konkaya mam utifi abranti ababa wa obi ade yira ne ade ani ebu ye de ani krankran efran say wonya dwuma enu tina gifted intelligence say obi an wa krupo twedi ampon ama na adwene ni nyansa nto na adwene mu enti bra ne besua bibi na emwa wodachi asetrem CCTV camera installation eno ena obetumi achirawo na CCTV camera installation no ebetumi akoso ama air condition installation enya babia na wura dem wa yede air condition no ebo o chirawo ni nyina se de beya enyoma be konkai edi ama car tracking no so ye adwuma car tracking no yede ade bi ball car ne ho na about phone no so akrofo wia wo car yi a woni ba bia car yi nam ofra police fo na o majo car na siwa ma umpewe na opede he na waseme kan tro se wachire we nyina awie no wo ni nyuma doso entobemu adi akire kakrakra se de be ya wonsa ebe kokwaso yemra Sompa front desk 100 Ghana cedis registration na etumi efele form so no eni wo akagina mu na eda no be training no 300 Ghana cedi enti 300 plus 100 no e be 400 enunti per 400 papa bi na pepa hon na fa besuan sa no dwuma memre da 29th October memre da 29th October anopa no kron ekosi anwumre nonum na awurade ama wo yinhira na gifted intelligence ama wanyansa no dwuma kama pa wo pemu enchiremu bia frɛ ewa ahomatrufo iso 0249 942 842 0249 942 na nyoma enkonkai enfama akokura mafia series no ye why osi one ventures ene tra one media na di kasubom ena wode akokura mafia series so ede abrewo na sa akokura mafia series no wo yi ni sope ye nyini bebre dabi ye nyini bebre ne hwe ne bafron yanya ne saa kra na Sompa TV so ena wo yi saade we na Kumawood Stars no wo mo ena aya kokura mafia sinin se tenkom
omo bomu masei wayosi wom akabeneza wom kwakumanu wom konfo kolege ene womo maka nyina na womo de akokora mafia series no ebrewo ewo Sompa TV no so ayeda memene da nongotwa ba pamu ekosi na nwumre no nkro so na esanse efenu ntino ukuada no mienu ebremu pepepepepe na wasi wo ho so enti so onya bia hwe memene da no bra ukuada benya bia hwe na wo hwe memene da no na ye wo fe so a ene ukuada wankasa si wo ho so ewo Sompa TV no abra no mienu abo no mienu pamu eyesima aduasape ene yi no ye buru tot na ne fe no enso akonkan se sinia ye eka wakoma na ye adwumakuo bi na pese obeso wo mo asena frɛ number we 0249942842 0249942842 na wo mu eni wuni ensem kanye kama na adwumakuo asabrei sa prepare ya mene wo kasai wo hwɛ ebosini hoka emane ba Sompa TV no so no 21st clinic the sciatica experts na sa sciatica na eso sisi na afana kokom na akosu nas eyeye papa eduru ba bi etimi twa wo hwe from sciatica no 21st clinic nkuto ene tumi esa sciatica yade no abe herbal clinic Dr. Sampa Dr. Sagro the sickle cells doctor mami wey wodi juma wono ene wo apatrapa new site wo koho na koje wayarisa Extra Comfort Limited obeda na wadana ho Midimafu Herbal Center odi for Samo Prayer and Counseling Center na nyoma enkonkai enfama abrotia na kosi sai okọ ena wonna ne dem onna ne mpaso anti okọ akoda da bon branch nyame ya adom a okọ na sa aban beja na ye one aban asem a ye nso so nsem bi so sabi wo so eyi enframabo ne so na yihwa ena ebeyi nka na sabi edua nso so ebe owani no ye nsensene so ye tu ase enti sa wa ye a watimi akọkọto amana ya wa sign bond ya man krata de akwato ne fie wa mu court na ese court no mfa na nya hwe ha se no mo de sabi baabi na wo mu wo mu a wontimi mfa ma ha se no baabi ese fata se ye de ni gina na ase ye de ne dane no okwa akoda ho na ababa wa no so no baabi owo bi ene esanse blo na timi no nti no wantimi kura mpa nanti ama ha se no waye mele ne hona mututu no enti ye ka chance on kana komanto ne yam asem na ode ba ye no said ye sofo kana ye no ye advocates for women fine be so yes ye advocates for men enti ye gina wo sentem gina for e de ama wo bi a ye sisi ne ye bo no ye tietia ne fa ahodie so awade no koma wonya akwa na se wonya afena enti so oba abu wo fi a anase bema tietia wo so wode wa ye doormat wode wa ye punching bag anopa awia e de se zuma blow ni bi na wo bobo wa mislement na se to anamobla Asem Mpe Nipa dwumadie so e wo Sompa 93.1 ye kira kwanda bia na mekanya yira kwan ye wo soame kumase soame nom hotel ho baabi atroto ni sia na wo de wusi ya wutwa wani a eno ase wutwa kwan no wa ba ye ho straight ye ne share filling station no e na share fence wall anasa ba mefa akonya so for your numbers ni ntu je bia na obi tie ya wo pesa wote ye nka eno ase wo ka ya nasa wo bobo numbers no 0546 883287 0546 883287 and now says 0243 585878 0243 585878 and now says 0452 095593 0552 095593 wo ba hasen ma bibia meka bro san we se na edage ma bebo mpa ya ma ya said the city no wasuru ja
ene nani monyam ebo dan yi so nti no bowura mu ano asem na den sade akura na ebeduru ase no ma ano bejo won simfiri ase no mo no wosuon anase woni suo ene wa werho ya wo de fro ase no no wonsa ne no na dane sedwe wo frumpo moment no monkɔ so a na mutu ablika ɛfa mo nsɛmɛmla ha sɛ hanko a ɛna bo asɛ bia sɛ de asia den fa bia no ano pomasi brɛ no ɛwa ha atwa nti abrante an de yama no ɛkɔ akɔda afiase ana sɛ wɔkɔ akɔdam ses na me ya adom a wɔkyena so ne court no kɔhyia na court no so obɛgya na wonja no na sɛ ɛhɔ de ɛnya ejima sɛm baabi ɛnya ejima baabi de atie no no wo mra abrante na sɛ yɛkɔ no osu kakra ebetima aka ne sɛ mo ma bibi nsinwi ansa na obi abebu yɛ nipa bɔne fo ha ti na dan ne dan nyina yɛ tafidie so a yɛtufo yɛne nipa ne di dwuma ɛde ne bɛba sɛ sɛbe mpredua sɛ bi ka sɛm bi kyerɛ no sɛ sɛbe me pɔn na sɛbe mpredua sɛ akofie de wɔkɔda ne ba ho kɔda de wɔkɔda ne kɔda na sɛbe ofo obi ade a na wo mpa me se princess na princess o ma wale kwa no ɛdɛ egu yi eti sɛ wofo obi ade ana wo ware na sa ware no mpa bie mu a na busuafo ko sɛ yo fa na de kɔma mo me se madam fu bi de sabe o de ka bɔ sabe bodam ni ya ye nim sɛ bodam no de bɔ nipa de hwɛ wo de ka bɔ bodam ni a ɛna hu na busuafo eti oba na ne te no ana be ma na ne te na ubu na abonfia no sabe mpredua opa ma bibi nto ne hwɛ ya na nipa bia fa sɛ ne dan kakra bia wasi ya na ne dan bia wasi mankofa na asamre nkoni ba bi da masa obi abroni nto magwe ana ohia ni nto magwe na de sɛ wasi wo dan na sɛ no nti na akofo obi ba ba de na betrem to ba na punching bag na ba na akaka de amsrawo ɛna fa wo dan na watrem no no so ntra sɛbe ne de dan potom ni enya sɛ me wo senti memma bi momo yerenom epie firi abonte ba oyi be ma ni pie firi abonte na yere ni hu na yam hihie be ma bi pie ekɔ adwuma ba na ne ma kɔhyɛ mpaase adan ya bɛsɛ wo ye ya hyehye no wo sua obu nkotodwe ni ade wa so mi kotodwe pa me kyerɛ na me se mama sa me nkotodwe de me nyankopɔn obi abu mani nkotodwe emu wan kasa sasa life ba nyame ya aduma wo kyerɛ no nana na oba ye no ne ne bedi nkomo se be ma no si ehwe ne sa sumdue beba ne so besesa afiri no ma bi on je store ne de already no store ne de wo say enura case na ba ne ti no wa jam oba because oba na stranded wo ye we ono nko a wo fa eti nyame adaroma wo say store ne de wo jam no emo ye behwe de sesa ban emre di ne de me say ne wan na me kwa akotwa bibim eti obi anhwe ne life ye eno na abrewati ade atodwa no wutifie wukunu eyo punch back wo bo wo de wo se obi de nasama ba na wo se ne wan se me de me wo ya na obi aka me de me kunu de ya fa asem beto public da ento na ka wo de a wo baba eno te de ya ka che obi bia se ye wo hamam aha ye nyi sika ya nye hwe wo de bra for some ne bra asem te ne wa for some be da ye be ma no so ejata se den sa be ma ya onu kremoni ya se be prejudice wo preach no ne time obeso teacher Ivy no ne time obeso asem bia na katachoti asie bia ye di bia no ye guso ye ma ba ko kwankam omuno yi omuno ayi sei sa asem se mani di akiri pa oh yes asem no a katacho be maka no Friday no a ade akyin ayante asem de ya ma me no edan no ewo emrafo bi ne ai me say asem bia asem no asembia beka asembia ebehwiri papa na yempese asembia mpanifo bia sosom ne ade ya yekom na yebenante sampanifo no so ne yabusa omo se omo som na kosisan se ankosi ayi a yebese hanya mu sana ayi fansan kwakwa MPP ni kwakwa ono ni case no onye na dwen se mese obetua ne ntempra sasem na da ho no mese tiso mu kuye kromu a tiso mu kuye mese sasem no tise ye ka cho mo se tise wo kɔ na wo mabiem omu asa Mr. Kwakwa so wan ne jo mai ajo mu skenya omu samra ne ye hwade ofoso de ye nkɔ anim sabre de eja na aso na no ɔden abrante no wɔkɔ wɔ pa akyɛw na unim sɛ ye pa akyɛw a sɛ ka pa ayere na kyɛw dadada ade a ya bai de ya ne de be ma bai ade a ye hwɛ a
yɛbɛka ne wobɛsesa afiri ho no yɛbɛyɛ ne saa ama asomdua yɛ dɛn aba yɛkɔ ahoma no so na yɛne atiefoɔ enkodi nkɔmmɔ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na abranteɛ no a ɛno ada ne yere ɛbɛbɔ no kwan du no ɛnɛ abranteɛ no bae aprosifoɔ no so abɛfa ne kɔ ɛno ho nkɔmmɔ ɛna yɛdie wɔsan bond sɛ ɔmfa ne nsa nka ne yere ne biem bond no ɛna yɛgyina so sɛ wanka sɛ wasan bond afe na bosome mmiɛnsa pɛ wakɔto nsa ama wo yere no apirapire mu ɔden yɛbusaa no wɔse wɔne na yere no tena yɛ no pira wei ni pira anaa wei ni bora wabo no a inkia kompaa bond so ɛwɔ ho ɛno nti Asem Mpe Nipa yama police abɛfa no kɔ hello Ofo. Yes sir. Majuso. Mechio ni obejo afọ nyina. Ya jo so dada. Mekasa face every baby ani efrem prosper. Hey, ene pa die. See ya pepe na epe no. Me ene program me hwe no, me hwe ni sekete cho pepe na di program no. Ene pa die Debbie, munye ni see ya di dia epe ni see ya. Obi obedi ase hunu bia no uni gina bede medamu nyina mase yasu ya dase hello okay yey bojiri babo bibi ayere ahiri okay lele kai oba yes sir fancy Nigeria ni masanso asumukutwi jo Nigeria yeko ma menchem don papa basha oba kutwi siasa no a jina police store kama oba the question say ikasi achieve ni abe me say bin producer ebi afofo bi wo kira omo ye di chensi mo fa se bi nsho ni kakra o ka trust na o se bi producer e lu kwa de bi so on the music all kwa da botaso be ma kwa do ba ho ba e se bi ofa ya di esi say any way abata front ni ase but any break be nya me nya de TV control because you tell me nya be ma ise mo ya be bi e fa free anu no ofa entoko be ti nya kuku se fei ta no ire wo fie to da ge me kanu a e be sa peta koso so fa ya ti abanje na kwa tu ya twida so no ya di tu be fi nya ko na bi amu sa ba no maka wade ni boma e ma ni bi nya sa de no eya no matu ko si fun that go na no nya sem akwa so me nya sem nti ofa na sa e fanya de sia de ma se mi abe man so anya de so ko fa to ba na mo san ka wale ni mo wai be da si pi yesu ya da se bi a che na adwene hello pani udin de say wo frefri he hello otemenka amatenka na asɛm da proso na yedi ho enkommɔ abrante na posifo abefa ne kɔ hello amba jefem sambo nkatezi kumazi yetio ya wodi kaka me kan se nje na kama mo kana tasu mu pa ye de mano de nyema we no mpuli na ne ka se mu kuja ma yana senu Asem Mpe Nipa to banke no na na se yo dia ne gire no ni asem no ko pati je se to ma le peno ha se continue fa ni pa no ko back ni on continue entra na o kre na ni e kono o ko en so si dia ni o na peno ha se Asem Mpe Nipa no no na kakra ni kinya kan hello ya frau say now u free he me ka tell Sefi no okay Sefi proso mama metio yo me pa tell papa na de a wa ye ne yire ntwa yie kura okay hello
Penny ya ma radio set no enko from said ye be ya ye better de wo person kan why o free he within the say if I tell me the what do crony for me frugusu crony for me one day yanko yanim I can say person number 2 yo akwana say omujeli 10 years oh Why Asem Mpe Nipa oh ya betwe na so ya ntwe na so ketu every time they are no den kwala wa chire 10 years yeah 10 years 10 years you hello yeah hello Pani mitio udin baby a free yeah friend mo so free because free tafo free sound yanko onim Ghana no nti na Ghana ntimi nkoso no obi edi enyambran say ohene bi akodi na chi abasa mo fa no nchen what ya say ohene no oba ne ne wo fa ase anko obedi na chi abasa ye mo fa no nchen no enya de papa what ya say wa je say eso kwa na ka so ne sad ni ko police ni ko akwa san ko de oba na ho so oba ma chewo oh the penny for ne ye wa ha omu ntimi mo amante no omu kodi nsemu ana obasa abigina omati se mo se nya omu ti da bi odi nsemu nim so obi nya pani bi ama na abeka bi ama what ya say ohini bi se ko abeko ne bi etu galam se wona asase so what bi oso abasha bone na waye timu odu kota mo ohini ko defend no jo madam say yes ye da say hello Penny ya fro say wo free he o free he wanti okay yetio yo maya de pa maya jumanu ba mama ye nyagi obade ye munu ta ho ya tonka ose obade ye munu ba sa maya de maya jumanu jo mede mira asene sam edi mukoso mu adwuma ya da se ose obade ye munu sa hello woman nko je wankoi onko dem ya de ne ko monko anti wanko na ya fro say 25 years 20 say 25 years oh no bi se 10 no ko anaka mesre so oh David what you teso kakra mesre wo 25 years ne mesre wo de teso David me so oh mesre wo menya memre wo mu na mi no bank me papa oh also man 25 want to so said that hello Penny kese majo so Penny pa pacho na monte se Nyankopon dom na so da Aboagye ase na mo ni na o me fesu nyan ni efro say na mo wani na ho sunyan ya chi asompa didie mame mate oda o ma 93.1 na yenwia bia wo ho no sompa didie chi an mame mate e be na mo papa ena na poku pc mu nyina ni ku sa sompa ai 98.9 iti ho papa okay open it mo shi mo ya jima boy papa opa ko wan se o mabua wo wan ko wan se o de beye ponji ba de gene ni pam ene ya nya de kra no pa de o be man kete ti onu na ko o fa de bo ntiri mi sese imu ko ba na ka fa bi de bo be ma oh papa ya nya de kra to ti mi pa obi ti ko pa na ye na panya na ka o de fa yin na de ko je bo nsam masa mumun tuna su kakra onya be 3 years ya no bagoge enkoran o de about 3 years o 3 years I be 25 na open me film please e papa na yen so ya montenzi suma na e hu tam na ye de be ye ye no ye 17th November next month ye daja wada ena ye beyi katacho bema funtumpa katachi ama amanfo abehwe na ni echi ya asem o hello good evening
Yes, I'm a so. Me pacho. Me kafe church. Hello. Bani dada ho kakra na yentehwe. Me pacho. Oh. Me pacho. Hello. Me too. Me pacho ada wo mo. Be ma no adia wa ye no ntwebi. Wo hine papa na ba ba gya to wa no. Mun ki papa na sem la. Mun consider asutwe Yo. Nyame ya adomo ochina ye ne nana no ebehia edi nkomo na adwensa kire bi wo ho a ede ya asem abai esene katere makuru ya ena ye de ka hello. Aha ena ye de ofre no eba ebesie ye de ofre no ebesie ofre no aha ena ye de ebesie abrotia Facebook nsem ni bi wo ho a yemfa entudwa na ebre no ayebe kenkan ewo ho na na amanfo nso se na emom yenkai se obia na meka asem bi se ebia otia wade ase na ye de wo ye punching bag ni ade obi fresh se no nko na da bi wo ha obia ha wo bi sisiw wo bi bu fa so bi kurampa obi chinchim nsaji wasase wonu obi akwakoye kokofuo ebunu ni ebusan bi edru ase no o chinchim nsaji ni nyina wo sisiw anase yade bia na huhumu asem bia ha wo no ebusuafo tu amerika na bla sompa asenom Asem Mpe Nipa dwumadie so na yentimi emmuaw na wonso won sentimi nka wajapade na wakomanto yem numbers no 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 afe ubetimi afre 0452 094593 0452 094593 messages no yenhwe se ma ye dia na yenko birthday wish we say so na yenye na yen sorry na we say bright ne maame edema Emilia ya wono ewo soame heya enne nyankopon dia fe aka bright enfie ho otikro from wo maame mama Emilia ya ono ewo soame ha se no mo se yenka nche so do papa ye wo sre nyankopon hra na adom ne nkwatenten ya hoden wom nimde ne nyansa ya wode dom ohini Solomon no se wonfa ennom no mo ho ban o mana ni mo nyam nya kese wo so na basam enye dumfa mawo o ma me panyipa na ebo brapa na o my Ghana nyina so enya ho fa so eno nti bright ye nyina ye ma happy birthday nyankopon hra enkoso ento emfangu so ofo be ma ye nya na ye nsori ase aha na ye de dwumadie no enyina ebesi na Asem Mpe Nipa no baby ye hwiri ko oti omuna samwanka odifo pokwabna so ebaye ohene yire mame yeboa akua asua mabronya abere watia oti no nka mame wei obo adwuma inua baba ko pe pinido no pinido akua nipa abere o chief executive producer madwuma die eye bema usu kantankrankan ekoba jesi akoda di ode beba sa ena duanaba nana Yaw mensa brampa ono so na ebobo anwoma na no fusu adwuma na zizi oyo no Several safoni abrade pike mibonku bine no o chinchin fidie ni mfuruma ede emame ena ukọ MC awa ima ewo ho sa ena David enso ewo ho Nana Yaw enso ewo ho Nana Yaw say MC awo mo bia nhyɛ da me ba ho nanse me dede wo ho ona e pani wo ho ai odi agamenti na mama ni abre so a meka no Nana say Yaw Aboagye Oforisuo me enamdi dwumadi ho chia me okuafo okọ adwuma wopon sa ena abai adwuma so no se wankọ pension so a utimi efa ho ewu
na mekɔ long time mekɔ yi man PK wono ena sabre wo bɛbɔ nnwom dada emu hwam na wode ama mekɔ long time abusuafo mo ho na se muni ho come on